obi a wawo dere wo twiro ni mu nim sunsum mu niema no no waware oba green no de esom popo no ena sa relationship na sa wade no se wa wo up no akofa de owo down no se mu betima tena agi se up no ba de owo down no level on say we are educated ukra bia masters wakoware oba oye illiterate anakra so call form 4 na ko CJHS don say woni woba no kura di nkoma na mo pese mo ye sikasam hihye bia ebia wo kura masters ukra bi ukra masters wo economy and economics ubetimi depend ayeye niema bia oba ndo beka say wona ye bema nti yemfa ne saa upopo no because umpese obehuni niemem na eno na se upese woye nipa woye genuine na woni nipa na owo form ne ware dia just oba ne level woye ohun se woye illiterate ena wo saa oba no so a wo form educationally no ti so peja ho eba onipa ne level na wo peja ho no ene se obesua de na Aunty Bea asem no kra ye kan se awarefo bia wo mo wo saa competitive spirit ni bia no in fact omo ye awarefo a Dale Carnegie on the true the power of positive thinking or see awarefo bi wo ho a they dig their own marital grave in the quickest possible way omo aware amena emanigu ena aware nso won Aunty Bea aware eguo inside ana aware bi ebegu a edin kai say spiritually and sana be dead physically na de tie ni say Aunty Bea competition da aware for bintem no me say e be intentional ena ba koso ye unknowing aware anka sa nipa bebre ntiase menua ma me ense ono mo kasa yi omo kasa kama but omo nkom ensema na omo kan definitions a Peggy on edi maaye no a odi be si enede no e kire se nyame adwene a odi bo awade no nipa ato atwene so wo hye Peggy definition no a e kire se awade kura ne munim na de ban yamamo aha de ba Akoma 87.9 nyame adom na wotwe wieye yekoye ode yenkwa akyeye yasan aba oman no ho do eni momo ho do nti e wo se ye ba na ye besi nkonwa na yesua de na megidi se obia ho ye yeda ho awo arehuo mu se ne ye nyina ye nim no nti ebusua ne adofo nyina yegusua ye ma wo nyina hyeden papa titru ye nua no mienu a omomo asante mantem ha ye kasei ebia na unim no ebia na obenwo eye Dr. Samuel Sapon ena Mr. Samuel Abuaje ono ewo obuasi nti obuasifo nyina nyame nkoso ano chichi mowe sanso ena Dr. Samuel Sapon ebusuafo a mo dwaben na mo watasemanso ye nyina obia enhyeden papa enkopem se fiada na yebe state funeral lo state burial edi ama won eni ebusuafo no nso ebe ye omo individual funerals ne de yeda ho a ewo arefuo mu nyame adom me ho ye megidi se wo a wotie ye no nso wonso oho ye se wo ho nye mpo a won kwan na owadze na owadze Akoma mu nsem if sabri ya kopem no miensa ne de official program no 2:30 pepepe na e de aba na wie ye and the special event bi wo hono ma e wo se ye senia ye directive from Accra ba ye no na e wo se nka ye nyina ye kosoa na ye hyetuntum nso anopa no ubehu se John Betna ase no na o hye fita enye se bio ye ni na age abroso mimi dey say ya force me pa ena ma hye fita no producers mama wo pe owu mpo you go where am ena ya hye enye se bio de ekoso no ye ni embrace senia mo nso mani abre nanso Akoma FM eba asante mantem ha maji ye feso maji yatum enne pepepe
ɛna yɛnya 6 years nti wo bɛhwɛ me nuamba mienu na ɔmo hyɛ ɔmo 6th anniversary t-shirt staff no most of us obiara nso hyɛ ne deɛ nti efiri 2:30 hɔ ɛkɔ no yɛ head of station ɛwɔ nkɔmɔ kakra a ɔne yɛn ɛbɛba abɛdi ɛno nso ɛbɛkɔ so production team members ɛyɛ Nana Bila Kantanka Spatus Kojo Sakodeɛ Emmanuel Owusu Little Beluchi ɛna Nana Yaw ɛna oba in studio no nso a Ewuraba papa bi ɛwɔ hanom sei Adra Peggy ɛna oba ya abrefo nso ɛwɔ ha wobɛnya yɛn ɛwɔ Facebook TikTok ɛna YouTube ɛbɔ wana na mohyia yɛn nso ɛwɔ Onua TV medin ɛde Beatrice Piogabra wobɛtumi afrɛ me Aunty Bea na ene motivation a yɛde ma ɔne nyinaa yɛde atu yɛn ho fo na wɔtwe ne yɛde ahyɛ yɛn ho nkran na wɔtwe no makada but enreda menam tintan fidie no so na meni san kotwa bibi so ɔse learn to take care of yourself emprepi no yɛdwen afoforo ho sɛnea yɛn yɛdwen yɛn ho obi wɔ hɔ no wabrɛ saada na wo body ne kasa kyɛw sɛ ne deɛ wabrɛ anka wobɛnya anka hyɛdɛm na gye wa home osi dabi madamfo bi maame ewu wo se mekogya no osi dabi ma nkɔ a mema no omunidi ebusuafo no edan me enti wodwen nkɔfo ho sen sɛnea wankasa wodwen wo ho nipa kro na odi motivation no eba no se na kai hunu se wuwu sese ya edwuma nti wo se wonji leave wuwu sese ya cha 24 hours ye di oba be replace you ebi that day na say bia ye enwe media adwuma yi station be bonwom that day no on bonwom ni wi ade chi a akoma mu nsem na me host a eye den a Ewuraba baba betina ha baba be host because wo wu anche say adwuma no nso ewu but de bia na adwuma no ho do no nti no leave kra wasa wo je kra wo se wonji leave wu a adwuma ne be koso wo mani nti a se bio wa bre na wo sa wo je wa ho menti wo se me mani ma nkwa me mani be ye den no wu a your children will survive anyway anyhow they will survive ebusuafo no mo down on nti no na wankasa wontimi endwen wa pomuden ho wondwen wankasa wo ho no se wo free mu a ebusuafo no some way somehow they will survive nti enne yefutu sem yenkran hye sem yede ma ye nyina ye ho ene say learn to take care of yourself me de me trotto me start me can say rade as I learn to take care of myself no boa me as I learn to take care of others no boa me na me ankasa nso me ntimi endwen me ankasa nso me ho nti enkasa nu nti no e wo sa wodwen obi ho a wo say Aunty Bea say I should take care of myself nti no me ndwen obi a ho take care of others but let one ankasa personal needs enye your topmost priority yewo mahabium ediba Akoma 87.9 Akoma mu nsem dwumedie era eti say Jenu anyankopon adom na so e so adom me so me ho ye papa ye da Yesu ase Adra Aunty Bea boko ye kromusa nyame ne ye adomarakwa oba boko eda so nyankopon da so krai ye de nyame ase papa era me hya se enfiri wo honom ene ye nkran hye sem no obeka kakra wi ane aka ye safe anniversary no hokitua bi asana de wo so ne abraba meda se papa yenchi atiefo na yema ye ho akwa bamfambra Akoma 87.9 FM so ene ye Facebook handle ho bo donko a ye behiem ewo ye Onua TV na Aunty Bea sama wo ka ye die nyame anim ne kurani nyame anim ne kurani pa say aya na eden but sometimes so one when you said your kind na eden same pini amane pi na na eba se uye adwuma na udie 24/7 we leave time crash so a person obekọ papa ye better heaven wona che se wo ye ohun ai na me ye adwuma kwasi me who say me sin no ye ne mu amo adwuma de ye uye obi a wo ye adwuma na won tan to adwuma mu a eye se nya yade na bebo wa na de bia ba adwuma ye but e was say ebire bi wo ho no ma won so ultimate je ebre kakra de home because car krampo car a ye twi se eye adwuma a ebire o enu nti na ya amode ko maintenance ne featuring shop mom ehwe ho nsem mam no
nti sɛ woyɛ nipa na woyɛ adwuma na sɛ woyɛ bibi na da bia de bibi yi ho ano maame na da na so na wokɔ adwuma man kɔ a yɛbɛbu ada nyankopɔn so ma wo de obedi o ma de panche and it's true amafo ka sa na sɛ mana na no moto na ne yɛgyae tɔ ne ade hwɛ why na yasɔrɔ no pɛ obi so woni sika ɛno na pa me frɛ pɛ gina me ka sɛ bi kyɛ ɛso so nya da ya adeɛnsa no nsia mo na no watwe mo ayɛ nkɔ kata so ne nyame wahyɛ no yes na wadidi me mu wan dan saa so na won so ɔte abɔnten aso ka sɛ na de kura wo no ubedidi ne enne ubedidi won fa ya funu pan sa nkɔ okata so anwumre ɛyɛ dan a ubedidi enti yɛsrɛ mo sɛ ebire bi so na wɔ sɛ yɛgye ahome a ɛwɔ bibi mu a yɛ yɛgye ahome na sɛ de na wo ka no uwu nne yɛbɛnya replacement obia ni hɔ a ɔnyɛ replaceable uwu nne enne na asa awerɛho ne ade yɛbɛbɔ nwom ɛnyɛ radio nko akranti bi baabi a ɛwɔ hɔ ɛyi menkae busuafoɔ yaw yɛmpanyimfoɔ yi ɔmo firi mi nyɛ ne appoint caretaker minister si wahu ntimi yɛsrɛ mo yɛpa mo kyɛw sɛ woyɛ biribi na wa obitimi hu sɛ ne widiem me ne me maame anya saa wɛ ni da bia na me sɛ woto yɛ sɛ pa ɛba bɛ na wohwɛ no a wo bra wo hu wo wiase no mienu no wasɔle ɔse yɛ ne me ho afa sister na adwuma ɔyɛ ɔne nkora school fo na yɛ adwuma so school fo makwan mo bia wa bie enso ntimi nna me se nkora yi sɔle yɛ nyina afie sɛ wasɔle ɛma akwanya afie sɛ wasɔle no mienu ana me se wo ɛba bɛn na wohwɛ no menya na ahwɛ me makyiri banya na ahwɛ no onhwɛ wo na bi ewo sikasɛ mu enti dia wona wo wontimi ɛne wona mo agye Aunty Bea ɛde na me maame wɔgye wo wiase uwu nne me di video ne be send wo kwa no wabɔ ama na ti mate me da se me maame wu nne obi beto ade ɛwɔ school enso on te kasa o kasa wona onna obesole 2 wacha 2:30 asɛm wa wɔ ne kete so enti yɛsrɛ mo yawofo ɛne yahwefo ubedru dwom so ame dwom touch bo babasi amama so na masom yentu wo abanchiru ano de firakura se bo bi nto ana obi beto adani ye ha ye ho saa mesi Aunty Bea nka ye nyade ebedi kakra ne de be hwe ye ma kakra na ka wo kura adwuma no kɔ kakra na nka wa ho me se me di kakra na wie na me yama saa akɔpe o but ho na Aunty Bea mesrɛ ye ya ye ho me ye se okua ni ye adwuma opɔn ti ye adwuma yo adwa mama me da se aya na me o quote me see self care enye waste of time o but ye hu ni sa me ankasa me in particular mama ye bia but se na me si dwene nipa ho no edo nipa ne se ne me ho no eche na me hu se mama sa na nipa no onno me se de me do no ana omo na me do omo se de me do omo no omo no me sa inti mama ye ka nyina aya ye ndi kan prioritize ye ho since de ye bedo obi mama me ye bi amoa me ye ka adwuma wo de ye hwe normal ya na ye ma be ma na wani abre a wo sori a wo nu aduane de ho a ho anyina gum de ma no na wo wie wo kokuru nyina ma ne de akɔ na wo wadi ase no wo bi se wo se be ma no wo no so wo do wo se bia na se de wo fa ne world cup no wo bi se so no wo fa ne world cup sa na e bia no no de no confederation cup enso wo de wo fa ne world cup o de enam wo wiase nyina be ye nkwan ne de ama be ma no o wi a wadi ase obi wo kra won ka bi nhwe oba wo ya ye dibi ansa na wo be ya ma no mama dibi because wo na wo ye ena ne opotoma ne firi mama onchiri so odi bebom but ya yes mama especially ye ma aka ye ho adwuma so na wo ya mama obra ya dafie ne ayesa na nya hwe ena ma nkwa me manager bekasa ena metie ye me menum adrobe wa mama no me wo so the rest but yesuro se ye tena fie a obi bekasa wo de wo mpa adwuma ba so e bia wo hwe video ma mama wa bre me ana me ka ye de ani bre ne peskan ka me adwan ka manya bia boroso ko mo kwa ne di kan enso mu ni bi enti mama wo ye kakra na wagye wo ho me kakra do wo ho didi me ansa na wadwe no obi a wo nkyɛn so oya wo bakwa na se aduane no bɛte ne atrema mienu a mama make sure se wankasa so wudi atrema mienu because wo na wo ahoɔden na wo kɔ abɔnta kɔ yɛ adwuma na peska de aba ɛnya abɔfra no na sa wodi ni nyama abofra ni di na wankasa yare bo wa mama die mbie na ahode be na wode be kwa bonta ko piska be fidi akwada no enti akwada didi na wo so didi ukuru di na wo so didi sa wo maami mpo na wo hwe ne so no make sure sa wo so wo hwe wo sa because wo na wo ye breadwinner no sa yare bo se kimu a
na so mu nyina Akoma baba be de omo no ana so mu nyina ho kire be fie enti wo make sure so wo ahode no kapa ne ebi wo honom na wo timi de ye adwuma de ahwe omo wo no nti mama ye bi ye indi kan nwene ho ansa ne yesu se de ma afoforo nsem ehye so sene yanka se ye de Yes, Aunty Bea, me da se. Yemfa akonya we so nchi atifo. Ene ahwefo nyina ma obi akwaba. Ewurade asaya ade, o ma na awotwe no akwaba betu yen. Aunty Bea, me di wura wariem na ya na ema no na me ne wo mo enso ekasa. Ema no nso so bi ewo mu. Ye bre because of ye menti. Ye bre because of akonhoma. Mema no mu bi sebe ye obebo akohoma no na obre sebe ye obenya na yire ne ma adidi enti no adwuma no ntimi kura no oye because wa ma akohoma eja atofie wa nkwa ma abusua endidi enti wo ye no wo yare da ho no mu a waka ehun se hwan ene be stop na adwuma ababa be show na wo ba nso so wo yare a hwan ena ehwe wo because ukunu kwa adwuma hwan na eba aba be show Aunty Bea sa ne ma wenu mu nyina no ye dwene a e wo se ye hunu se ye soso ya pomuden no e hu hia yen titiro mo wo dwom ni nyina no da kurukura ni obetum kwasi ada kura na obekọ adwuma na wakọ akọ ni one ne ma bedie na so ka hunu se one day ya de bowo a e yire a wanna eti ye hunu ye ho se si ya pomuden no ana ye nipadwam na dodo yen a yenkọ hospital na yenhunu doctor na doctor nhwe yen na doctor ni hwe ye wi ahomegia ne yemahu hia yen esanse ni padua no yire ho techema obedafie Aunty Bea awose yetimi gye ya home na yema yani nsuso ebre ya pomuden mu medase yo mejina so on second thought birthday na 7 year me mo bia enka bi until say manager baba be kana minimum ko ene yen topic ni mu kakra bi ansana masori nti oba so na mejina aya wo na ma wo hu enkra na omo yare a omo gina kwan ho sese ska se omo ni yo omo ya wo so muti na ho no se whatever it is so no so omo titi ebi ti hwe mu enya nkwala nkwampanfo nyina aka nkofo di omo ni mu e de sese ska na aya na ye o se yare a no omo yare a na se ska no wo mo sraje Aunty Bea wo cost interest hospital a ufri patase e ba so interest hospital a man biye bi na me bonyo so da me duro bia na me kasa me ya na mpese ke pie free man no na ka menya na ka me na ka one sade a wo ye na fraud because nipa ne yare the best thing is nipa ne be call hospital so nipa na busuafo enye scam no a ade na adanti na sorry mu ana say e say wona mo ne bibi ye ne sesi a obehu se busuafo beba Aunty Bea se me abodafo mo nam kromo no obi anka e wo mo ma obi fa ka nkobo baako wọ́n bá yẹ yẹ dehye no enso nam no mo nke no eti saa nipa na wabegina kwam ebi mi hu ebi ti na niema bi minti minka mi hu na eye me ya aplosifo nso so gina ho nipa ne yes at bon de nam traffic nim no wo jeje na me mo de mintwia bi da because enka me se mintwia bi eti yemfa ne say government wo ye ho den si ye government free ho no mo a nipa na busua ono so wo ye ho den say o yare ne di ne gina kwam na onim bibi wo giska na on fa ma no because wo use ni generator o use ni mic wono am wo gina wianim na o ma nipa kro ne de ono an yade no ne yabie so sanafu a ne yabie so na o de kira mansan wo wiya kakra bi no yi manipa no nyesiska na o giye ni nyina na o de kotwa hospital bill kitua bi a on fa nkoto bibi ndi no de amanipa no no na nya sanfa so no sa nipa no wonya sanfa so no eti no eye business na wo mo eye enye no nko a ja so kan say maybe bebre a mehuhu sa de no eye sika kakra bi wo yima ni wi a wo se kina ye besa aba wo kina ye besa aba afa ye koba sa no a nipa no yade na o yade no wono a ne ho nto no eye sika kakra bi ne de ama ne say onfa nkokoto aduane ndi Aunty Bea ni nyina ye kwakwa akosisen eye business na nipa no oye ontimi enkosire sika na mo hu na do atwia ko de wo sika san wo de 5 screw ameje we kura wo de fa so nyame no ma no so wo de
wɔde nyankopɔn kasa wɔde hyira wo a wobɛka sɛ nyame gyina kaa kwan mu hɔ nti de ohun say business na mo ɛyɛ business no wɔyɛ me da se papa ɛnyɛ homɔboro yo adwoa mama Wo me da hu bi se da? me patron ai okay me hu bi da metua bi so da no na den na ɛyɛ na ogina kwan ho a obi de na esrɛsrade no na ɛyɛ ɔmo a yɛde katita ɛde ahyɛ nafumu a yɛde aduane egum ɛniem sɛ ɔno de bɛyɛ caustic acid na wanom ɛna ɛwɔ sɛ okay but ɔno no de na ɔno kɔme fa sɛ ɔyɛ me neighbor ne maame bɛhan ɛdan wɔ yɛ hɔ na me ma na aduane a onya wo bedi but wontumi nni bi I can remember that de na yɛ gabins ɛna nkola ne di ɔsɛ te kakra ma me na me sɛ wobɛdi afa wo nsa yɛ dɛn etum ɔsɛ ma me ntumi ndi na me sa dɛn ansa na akoda na sɛ bie na ha ɛma me hu sɛ saa ɛhɔ de yɛde juice na yɛ dɛn egu nti woni me nka ne maame ya wafiri mu kra enti me bisa yɛ na ɔka no so osua no ɔde ne ma ne maame bi sɛ ɔnhwɛ no na ɔkɔ adwuma ba na maame no em sɛ maame no so nya ne ban negligence kakra na ɔkɔnom power zone ntem so nya mommy nya be almost be 7 years no ne me ba no so be the same name na odi free mu ti mama me tua bi but aside that no me hu okogina kwan ho a na omo srade sen komekọ akoye no debi okay wan kogina kwan ho okay ba nkomodidie mu na me hu se asoro egige kakra e de aboa no e ma akoda ne papa so eye koko adwuma na ani abra wo ton na saase ti me ti sa na me ka se boso me so a de me wo no me de be ma no tenu metua bi da but omo mu jeja kwan ho de mama de bia ye hu bi de bia ye hu bi sintrasu kroya ya kan ho metana mo pa me hu bi ana ma witness bi wa aduma mama adane atwede bo e wa sofofo mienu ntem omo nyina patient ne ba ko ana patient ne ye ba ko okay ena omo nyina agege ase wei kasa ye ena wei kasa ye fitano pa be mse be 7 omo ko half time te about 10 no na ba ko so beji nti omo wie ye no na sika chanada ne maabro wow edum obi omo hobi odo obi so mse ombeka edane maabro ba ko atam sika ne dwane ba ko twa na se de agu honom e se nya nipa no yare ne agigi sika ma no enti me bisa me ho se nipa yare de nipa ekoma ma wanton yare a unya aduro me ye sure se maame na omode na betena honom no maame no na onim se omo oboa no because omo ye nyame nipa omo ye asofo dwuma enti me kwaka ma asem kyo ne ye nko na me kro me preach obia ye sei ye kwa me kwakwa ye kakra ye de edi ama wo me nye sure se akwada ne maame na wonim se sei na ebewie ntokwa because awia ne de akola wo ye sim ne ye sresre ewie mama me sei edum kokofo clinic koko bisa eda ne ma abro ma ba ko chesi ba ko hwum sika ne twa na se ti de ko ye se edum boys ne yiro mu giska no okay ede maame no because mo de maame no ene ne ba ne yare ne betena ho ene ka wodofo bi akoma na odiska no mamu ewie ye mo amfa nko fie mpo e ho no mo kokko mu ti boys no so yire o mo de ba ko no odi dwane ye de odi koye ba kakre ka ne boys ne yire o mo giye ede maame no enti mi mehu bi pen me da se era mame fa wonwie Aunty Bea mesere kura eya adwuma na omo nyina omo de nam eya adwuma because akra no yare no omo aya no mo gina kwa no omo ni mo ba bia de okuta microphone na wo kasa bebrebe no onim no enya ne hye no nye ne busuani onim ne ba bia won hia ne wi ase da hia wo hia no ane se ono ne won machines ene ade a wo ne se yes onya na adwen se obeya adwuma bi na waya na adwen se we hu no obedidi ba ko bi wo ye kwan ne so ogina ta kwa kakra 2 days time hu ne ho obekọ macro junction wo no ogina ho shifting cultivation o free macro junction otu ase kan rural bank wo no akogina ho obehu na no akogina busakruwa junction or the different krom yare and paying for akra na wo de bia akra yo mu free gis kan onwie da enti eye business omu wi a eye percentage okay enya 50-50 there be o magina onka sama de enche ma wo man enye chempe there be I learned 70 yes 70 30 me na o yare no machine ya wo dia na what a microphone plastic china to no dia speakers no dia what the one na kasa ye chiniye na esi usu no wa dia box na edis kan igum ho na kofa ye space no so ye ni ka na wotina mu buy no ho sika yes it's business no mo ye eye djuma onim omo ba bia onim omo enya ne hye no
but ono no de owo akwanya no owo akade no owo space enti no wa print akra no picture no before and after ti wanyi boss pe ɛna no na bi gina me ba adwuma na ba ko sawaba traffic light ono gina ho oyi aba me so say na no otie na enka me kora empusu me wo be gina ho ma de a cho be kan china ka me ko me mekua for swim abo aten one cd emma wo botom because ufri gye no wonya wadwen sɛ wo pankwa ama akora no ufri gye kwa me nkroma penso ana ahya ase gina ho no mo gye akora no ntine ho nton wo ma improvement ma da wo David. Yes, some of my some of the quan cat, which now won't be a numian sano. Adophobia, mo dear, die come on Munima ya kaino. One mu mamo. O Boabuano and show you the and show grant me for I went deposit say. Monja money could be into wash and mamma Micopebia beso. Say, I dear Bejana, and Aunty Bea watch now far crying man or best said, Nako to hospital, most of me and Quajan and Qua. And can you bet you about you say a year Juman or Masha, would dear gra a bit medasi. Okay, enti se afei na wodi we fidie na to ha ya Akoma 87.9 o hwe yen enso ewo Onua TV megidi se wo hwe yen se obebisa se na den na enuane wo ma hye fita wo hwe me ha wo se ya cho 6th anniversary ewo me shirt ya ehyemi mu Akoma FM ye ba Asante Mantem ha sei enede ya ena eye 6 years pepe ya lining up a lot of activities and kabusumi we say mu ye be ye especially Saturday na etwem na osanke ye Akoma fufu party ba sani ye kan sa da ne say are hostema esininti na ye ntimi ndi fufuo no eye sa efiada no but then ne na pay ye program outline no say ye nyina management aboka aye t-shirt ama ye say ye di anniversary tie for ye ceremony ahwefo ye hyehye white eno nkyere say arehosem no ye de ye nti ye because when me say especially on air presenters ne de ye nyina ye hyetuntum in accordance with the arehosem ato oman no eno nti na ye nyina ya hye ye anniversary t-shirt no sani America no before ye be join wo TV so no and the 2:30 pepe ye nkoma ye di nyina ye de besi 2:30 na the last 30 minutes na kan ye head of station Mr. Ransford Dana Osei Asari eba beji na konya ewa ha any staff members ewe dwurem ha nyina ebi moko out edwuma ni nti ebi moko abonten de but omo ha sei no obeba na oni yen ababa bedi dwuma bi nti misrem se mu hu se ye hyehye white wo se mi kyerem adekro nti a ya hye white no na enne yenkoma ye bo ne se the begging patient say ye nenam ya nche bia production edit videos ni bi ebe two screens no so ama ye nyina ya hwe ubehu na bia akra bi ade bia hono no ebia na nani ebia na wakonom disinfectant caustic soda ni ade na ye de tube bia fafa ne yefunu nchen na nkofo bi de omu gina nkwan nchen esresre ska into we ene little why nya me so adwuma papa na me sen komo chi ni se wo twa video ya nka bo mbe bono no nti ba ko na ye nchem he ya dade so aba traffic light na se ho na omo type traffic light ase so pa o e ho no mo tai gina na ye di nkomo ne ebisa se saa de we ya omo ye no o se yare bia na ehun sunsanso nti ye ba no apomudin semu a onu nipa na wakogina bontin na o yare na ye de ne ye saa de no a dangerous crana or feda exposing itself to. And I yen so ya ye twem because ya rebi wo ho a chese nipa de ni kra wo hwe kra nhwe. Ayana enye broni contaminations. Eno say o na wo kona wo ba na kasa wo hwia niama na chese ensem bebre. Nti ye befa from the health aspect of it no. Na afei so social welfare for so san komo we say social welfare for so ebam say nti ene me nua bema Mr. Emmanuel Opoku or your principal health promotion officer Kumasi Metro Health Directorate ono enene ye ne be bon komo no de afa health nimu nyina na ehun sunsan so public health issues asa issues we nyina yewo na emrepe Mr. Patrick Nawa ono so regional director social welfare ono so ababa be joining
Brahima. But on here day. Aunty Bea, I'm your demo. You share face to face. Say behind the scenes in Kwa. All right. Okay. And a day share. Yen share yon common as Yankasa. Say Obi a yarea. Ye bapo di moi. Can the first baby I was so 2 and more corner. Himfa. Yo, medasi, any akwenya of their mind. The Wabusano, the hotel do, maybe I'll decant 2 and more qua a sabia. The whole any baby also decant 2 and more echo. Now, can say, ya usual money as say, and yes, dear, near Jow, quine fe, no coffee, not and commo honor. Was a be on my and any nana a year. Ya dear was a Joe to an Asia Modu. You was psychotherapy. Go on my, I was a casa. Now bet him nini pana casa. Bibi na Bama na kuma ehria on yare. To bet him no akasa ma kuma na ba forma na wejan kwa manoko. Nebi awa send dasi bet me asaba ama odo ho abetre na ya hwese ni city. Ti baby edi kan pa ho dodo a wo se okono. Eya sabia, enye drugstore, enye prayer center, eya sabia. Okay. Yenya establish here no awie no. Edan na ebeba ama obi akọ ayaresabia o se wankọ ayaresabia o na oba begina kwan ho na all stress risk say ena o se mekoye procedure we ena me yare say miti akra bi wo say hydrocephalus nkra no muti kuntan o se agigiska edima no edan na ebesi a ebema sa patient na ba street so no. Okay. Nyama ahodo bebre ebinom said them ba na menua maamo kan ebinom e business omoye ebinom kura omo hwiehwia aha omo hwiehwia no mo bisa ya omo hwiehwia case ni bi ebe nwanwa say enipa bebre ba egu comfort no chiri run about no ho no enye omunya na ebe hwe mo yarefo pacho sisu bie mame ebe ye onwanwa ana say enye nwanwa say udu comfort no chiri run about no say no visiting hours but be won say ngofo bebre tete ho ye tiff run about no so sa area inside ho ebi so te fa ha say no ma ne ton ade na sif say o mo ton ade obi so business e wo ye no say o search for case say more marketing officers or search for case say more marketing officers say o mo ko e ko pay ngofo ba ha sponsors say ba na de ha nti ono so na aduma no no so ne boss etimi asma no ko pay bia ba obi won so boss no e na eti wonum de won ni say enye ya de bia na de obeto hospital won ma afebo obi won no ba no da emergency ene ehwe no kakra na me aya adom ne ho ato no me wo ofase bia na o problem o ne Johnson enti yekoye no operation ni wie no obeda ho no be 3 days edene ba ward ena yeyi no ko say na wo twemienu time no oba but ye nyi ne catheter no da so ehye ne be manima oba yetimi sesane ya kire no se ne obesi atimi atu na wakohwe Johnson agu na asada enti 2 weeks no a enipa no be sa aba no na obedu gate wonom na wanya contractors ni bi no mo so aba o ye betimi aba tebi wonom a ade ne ya awie o review esisa no honom no the Americans say no ye yi ba ko no a ye de mienu ba ko to ne yam ana ye de ba ko to ne be ye yi ne be mam dem de won yam no e da so honom a ye no krokro wa je say ye de ade no ye de opa ne no ya sha no kakra onu atimi tu no at any time bi onu ana osisa to betima na makọ ne ba bi nti say nipa wo hia contractor no na oje adwuma no man no de no betan kwanche o metimi aya ma onye ska ena omo so de aye business enye sa ya hwe no awia ehun se ne ho ya obetimi akofie na mpa no enso ye nyina enti wo se wokọ na de ono so ehun dodo no che wo de no so atimi abeda so e kakra eno na ebi no so de afa ho a omo e de eye business no nti ebi wo ho no ma enye je new say sa hospital bi enu e besisa ni asisa ne folder nyina de amount doctor ethical is wrong because you say folder cry ma ho fam pi you see akra no you use folder okay your limbs so networking uko PD wonu wi a o number no ade nam na o card no ubedu consulting room o card no na ebedi ye mfa folder e ma obi abiom emfa nkoye copy palace tacho nti say me nam na omugina na traffic light yes mo say ne ya fefa they say me LPMC egu beni na ni folder nie e na ko hospital so and so ni say no say say pomo na akoye bi we so bi anya nhwe da
obi anya hwɛ da na so the technology wɔ no AI kora wɔ no abetuma ayi conformity design atro we say na go no but ye mododo sɛ ne nya da agina sɛ fama me na menhwɛ ɛne ade ha nti ebinom so business no obi so kora de be old one be da ho ba bi kora sɛ ye free people less nti enye useful bi na Akoma so no so de na mo de ye business nti doctor bia amfa ne food amfa nche sɛ Jennifer koja nkwanche nko sesis ana hospital nkra amanfo ba ho no mo abra no NGOs ne obi okro so odi ne babes obi so betu obi be man ebi ba ho enu tina ebeko social welfare for ho no ebi ba ho behwe etua ama ye chense o we ni kan o so se na maho ode be so na we die na betimi ni ayi na amanti em pagya nipa no ase edina kosi abonten se emfa no mesi tokro na da ho no mfu tokro esa akwa ade ni mu ni ade ni kwan se expose no on so pese ohun ni ti ni apagya atade no na ade no da ho no kra ohun hospital kra o da kra ye hwe owi a e de ntuma akata so be de ye do abegyina abonten I expose ade we say am hospital as a facility there minim so omo de omo nye but say de ye ken you know businessmen na omo de sa you know unfortunate situation no omo de peska no omo na most times omo konya omo case no ho wi a na omo de omo be na traffic light ase na e ma manfo na ate say odi be gyan kuta no folder na ade na doctor Bea no odi folder e be se patients ni say faculty na kwa nchen ekwayi diska nti se nipa ba no kuta folder no ejina kwa nchen ho no e de se ade anu ohun ba bia odi free eba okay ye wie omo de na ye say ye beba omo ankasa how they are also exposing themselves. They said they are okay. Ye bia ne de nka establish ne nchen hanom. Ne we bia so no de tie awie mu saa. Ye fa no bia metai hu anu bi omuti no aye kese pa no. No so ogina kwa mu saa ne de. So be ka se we de ne ti aye kese a ohia surgery. Ne ti no me hu se ne ti no so. Ye de na be gina awiem. A yes ni ska. Ono ankasa no eden susanso na eba sa nipa na ne ti no sabio eye kese ne san na bagina wiem do ya de bo hodu ba bia ya ne hwe nye yi okay enti se nipa ye hu so de na ba ne ya assessment se ba bia adru no de o amana che enti enye yi ene ya ja no kwan amane ko ye nim enti obi hu obi a ne tri sum bia no atam no de ne ko ede no ono so de ekwa akoye business enti enu si wona psychologically enipa no awabedina bejan obia ehwe no o ma me kura bi wakwa no onim ofia ne afrew mi hu oba no se ye de ni gina ha se ni ade ma me yam de ni prim ono ma me na nkasa no aside akra no a psychologically o de ne kwotro ma bi ma me na nkasa nso o pagya ni BP bi wo honom okay go so no ko wo ye se on kwoto no ntwe na wo se me so ma ade mu anu aso ma bedu ba bi se afi de ono de wontimi afuna nko business wa wo tenchen na wo de ne koye say business ena ya de bebre ho no a bre ye minute na ase okay ema nipadua ma soldier fo akuti ayarewa no eba fom to say de nipa no ebe gina ba bi sa expose bebrebe ye home obi tente suogu obi kwa na ahrogu ni ade ni na ohome gu ni mu a na ahode no na obre na ase na abese o kan echi entemema ne ko okay ena eni minim se won ku bi da definitely ube hu bi ube was neni ube was ye kro bi eda ni tiri no hu sei na ya expose ekro no me ya no sa me hu aya na chese me nhwempo because aya na drivers no cry na misro ma obi won so nya obi na e wo sa akokodro na otimi de hwe sa de no cry yembetimi ahyew ono na wa ma no ho kwan na ni kro bi da ni tiri hu sa ye ne na ho na ye bie kro ni mu sei ana so me twokro ni picture se no poye no krompo ye ni se no aso me de bandage afa ho so yesi kro se da ne na ho eno so ebi ye ignorance obi onum na ono oyare na wonim nsinso anso oboni e de ba na komo oya ti wonum a ebi a ya mpase ye kro na etu no honum okotena afie ni o di kra ho odin na obi dumfo bi aba so edikan no mudikan ometimi ayentasi o mobetimi ama obi bi kakra o ye be se eboa wo omo amudi omu jejina kwa ye be se eboa wo enti bibi kakra ne je nefa so anu enti wa ma ba ku mienu miensa na afi o ba bia na ye je mo ani firi no asan ti ba bia aduro no de ti se
yɛti si abɔnten na yɛhwɛ sɛ amanfoɔ nso bɛboa yɛ a na yɛtumi de aboa nti ɔno nipa nkasa ɔnim sɛ yɛsposi no bebrebe saa because nimdeɛ bia no ɔnim sɛ obi na ɛboa no atɔ aduane ama no adi ɛna akɔdu baabi na ɔsɛ ne ɔmeyɛ nkɔ na ɔnkɔgye mmoa no bi ma no a ɔbɛkɔ ha bɛti ɔkɔ no ade no yɛ open wound mframa ɛbɔ fam mmoa ahodoɔ ɛna ɛne ɔmo nenam yi ebi wura mu ne ade nti ɛbɛwie asɛ na awɛse condition bɛ mi hu obiara sɛ ɔmo agyegye sika no wie yi a ɔmo de n'akɔ aba so wei deɛ ɛkɔ yɛ anyɛ yie wɔ wu nti ne san na ɛyi nie o ne poster nie ɛno deɛ ɔmo mfa bi ma ɛno na ɛwura ka sɛ mi hu obi a ɔmo agyegye bi ama na no waka sɛ o nipa asemesi agyegye yie yɛde akɔ hospital nti no yɛtua na bi aka sɛ ti sɛ de ayɛ ɔmo de ɔmo brɛ yɛn radio stations ne adeɛ ne yɛtumi gyegye a ne aka sɛ o yɛde nakɔ hospital with receipt and everything ebi esika na mo de ma ayɛ no yɛtumi ayɛ to this point doctors ɔmo ne ɔmo yɛ adwuma ne adeɛ nyinaa enimi efie ha yɛgyegye sika ma nkɔfoɔ pa sɛ yɛ a meka sɛ yɛgyegye sika de ama yɛ ba bi a hole in heart akora bi asat na oni sika ne nso yɛ ne nti maame no kora yɛ sɛ yɛmfa sika ne ma no ɔbɛkɔ akɔdi enti wodi a mfaso biara amba so you get it nti enye that we are against obi yare na hoɔden enso na all stress ka but nkɔfoɔ ne die ne bi na ɔmo yɛ ne die alright safe na ɔde wafidie no ato Akoma 87.9 na ɛyɛ Akoma mu nsɛm dwumadie saa bere ya akɔpem sɛ ennɛ maka mesi 2:30 pɛpɛpɛ na yɛ ne mpanyinfoɔ ani ɔmo di nkɔmɔ no nyinaa yɛ di nkɔmɔ no ewie na from 2:30 ɛkɔ no yɛn head of station ɛne yɛ tiefoɔ ɛne yɛahwɛfoɔ ɛwɔ nkɔmɔ bi a wɔne yɛn ɛbɛba abɛdi ne nyinaa ɛyɛ yɛn 6th anniversary a yɛdi na ɛndɛ topic a yɛka ho asɛm no ɛyɛ the begging patient megidi baabi a wɔwɔ a wɔhwɛ yɛ bia fiti akra kɔpem baabi a wɔwɔ bia no anya bia wonam a wohu sɛ obi yare most times I am tied them crap ɛna sɛ wonim sɛ nkra ne de hu wɔn bronti bonsa akra bi yare na yɛde ne gyina kwan ho ne yɛkyerɛkyerɛ sika ɛde ama no na me de na menim sɛ yɛ business kraa ene yate sɛ ɛyɛ business pa ɔmo yɛ no bi wɔ kora na akora no kora tube na ɛde ahyɛ ne yam no kora yɛ wɔ treat na wie but obi pesca agent no na da ho hyɛ hɔ na ɔmo de nam kwa nti deɛ wohwɛ wɔ yɛ screen no sɛ yɛ no pɛ ya ɛna one of the production team members owusu little ekotwa bi a ɔmo sɛ traffic light ase so pa ɛna ɔmo gyina ɔmo yɛ very very strategic bɛyɛ efi atonsu ba asukwa side ase no dru brewery traffic light na se ade bi ada omu obi wɔ hɔ ahensan bus stop traffic light na se ebi ɛwɔ hɔ wei ya wo hwɛ deɛ dadeɛ so aba ofi garden city radio hɔ na omu na gyina hɔ no na omu box so si hɔ na omu tata wɔ over ne trotro mu saa alright yɛ ka sɛn ka memenda etwa mu ɛna as part of yɛn 6th anniversary a yɛdi no August bia yɛne kumasefoɔ yɛne asanteman edi fufuo ɛna atoyɛ nkyɛm kɛseɛ bi ɛto yɛne a yɛtu hyɛ da sɛ bibia kɔ as planned deɛ memenda edi yɛnimi ɛna Akoma fufu party deɛ toso 9 no ɛbɛba so ɛwɔ Aska Municipal Assembly ɔmo forecourt hɔ a ɛna yɛbɛyɛ memenda edi menimi ya 16th sanka memenda etwa mu na nka yɛyɛ mo yanye yɛnyanye ɛna hallelujah aden because eduru na me wɔ mountains ukɔbɔ mpae ukɔ share wɔ Friday me si fo yɛsi nipa ebesum ha memenda ne san kɔ yɛ na nya asɛm ketewa kra fufu party na sɛ bio na de ato yɛ die na yɛntimi ka sɛ ade kye ya yɛ ba bi entimi fufu nyame yɛ adom na fiada deɛ toso mienu no state 1 ɔmo hwie die a ba woni fufu party ne nkɔfo yɛ bi ba mo de no na sɛ yɛ Akoma sa choba fo amode wɔ mo ba no asa ɔmo yɛ different kra Betty's Kitchen or Aska Freeman Hotel number 1 or baby papa stay bright choba or adrian kwanta de chems brutal hoso akoho anu so brutal sisi choba or thanos sisi kura de na say thanos wo we did the 3 days na free one na oba fo wa ono so de chems fo wa de no kura de no na oba bi ho ya ne kunu ma ne chop money a instead of so ba no aduan no tumi koto fo wa de be si no nti fo wa aduan de na ma de serve o mu kunu no overhead view choba if you have meme nyine ho no mu de omo asko ye chi he ya e chira de no me si fama de bia me si fama ho na me Monday bia mba ho na me ko after hours choba and drinking spot or Araga airport udru railway crossing na choba bi wo nsa aye fa dia na wo chire
after hours chop bar. I want to get there. No, what men are watching me and I watch Me chetty for some more be aduane na I'm my. can't me now watch me because what there. I want me the one no bubi, me the one no bubi ko dey be ordinary ko. Sir. E na aben be bom chop bar no so pankro no. E ho so akọ. Me am pankro ni say one na meti. Nti na me te pankro. We dey onim ho. Na me te We pankro. dey onim ho we dey mi ankasa kra my ma adwe say nyame yadom na eyi ni nyina firi ma hyeda akọ because you see omo onremu nam ahodo. KG Sports and KG Sports. Na Betty sasa na bia nkodi di ho. Ai Betty Sunday scroll yeah. Sunday bia nkodi di ho. On the na bila na de me ko. Ono mikro mu ni no nti ofra me na ba. Wanya. KG Sports ishaye so banners. Banners opposite baby o mo bebie as a seed ibi isoro ho bibi sa no. Esisi o e won woni akukudura wontumi nwura ho because wo wura ho aduane na nkese hia wo kwan. I see. Aduane pampa na hia wo kwan na atwe ko wura dem ho. Sa fo yi na baby de na 16 cash tambe. Akoma FM 87.9 Kumasi. Abuafo bi aboy pachomiwia na aba ho. Mr. Sofu bi aka say fast na nye. Saturday ne die Sofu bi aka say fast na nye. Brani ndidi. All right. Inti omo ma boy banchi pa. Last week e be sun fie ha. Now unfortunately incident ni by now say ye pe baby di banchi ne ko. Tomatoes ahodo atoso de abatoafo ma ye nam enye nam ketwa. Papa bi so wo sokoban ho omo ye kehuro ni tiri ho no ono so ma ye bi yedamase nyame enhira mo papa na grow fine herbal tonic enso sponsor Akoma FM 87.9 Kumasi bi midima fu herbal clinic Delta time da so pomo tomato mix me so kodwa man so a ento obi ade ento de obekọ na ebekọ akọ bluetooth yefunu bia to pomo tomato mix Flora Kids baby diaper ento diaper bi nkoba oba ema nkrodo so enkoye oba no to to Flora Kids baby diaper ni bi Volta catch omo de nkra na eyare ho onim say ya wada no e no mo manage Josephine Crime e be dru Kumasi because of Akoma fufu party. But you should have informed them. No sir, the day now say your schedule was the Thursday. Now they had already come into your call by say was your schedule now say convener for the fufu party na bi na Josephine Crime 87.9 Kumasi. So almost anko omoko tinyame ya adoma ombesia aba ti Volta catch mpenyimfo a mo bedru ye from Accra na mo bedru ye because of sending your schedule na mo sign call ye no but sponsors mo fa me nka ho some you who din on this me say mo fa nka me de ayewa baba Legacy Foundation Boris B open fresh chicken na ono so kan ho bi Agbozo Herbal Clinic and na extra juicy locals Felibat Cold Store Adumu Ventures and Kumasi Bitters we any aboafo a omo eboa yema nyame ya adoma memenda ye de Akoma fufu party the 4th edition no ye de abro Mr. Emmanuel Opoku Principal Health Promotion Officer Kumasi Metro Health Director 87.9 Kumasi onko ba bia na ye kasafa nkra na eni mpanyimfo ye de omu gyina kwan ho esresre ska no ye ho nkomo na ye bo na mamenko DJ Ike ho ada no bi send me message me papa bi or US Reverend Sam Inimli. Also, as for that fancy guy, whenever he comes, I'm so happy. And Tichiano Mami Wahi. Or when Reverend Sam Inimli or Dallas. Then they met to me our body. What's me? But say fancy. That's what one. Reverend Sam Inimli. Reverend Sam Nimli. Oh wow. Papa musume yada. Musume yada. The mewa. No no so nisimu wojira. Mpotenyo. Dawo. It also be pen na enyu aji. Dawo no. Say sponsors mo fa me nka ho pa cho. Me dia ayewa baba. Bisa hunana bila. Ona ye konfina. Nana bila wadaro ma me dia ayewa baba. Nti obi adidi mi wi ana odi ama me na me so me didi. Free. Okay. Nti no, me ya aduma assistant for brevi na ye nyina ndidi. Good morning Herbal Center for na ye kasa. Edru baby na se wo hyedem a the whole day na wansere a ade asape for ho kwacha doctor obi se o sa adan o se me yare ade yare be o se the whole day me nsere na wa ma we dru ko seria ye dru kase pa nti se wutie mi a obi so wa nti bi wonim se da no na me be kan adanse de bi o ha na ye na ye ne ji ya no shiran cancer fe rade se doctor 3 days ye nim enuema ode frafre ni because adanse ye nko a obi ko no me dru o se misisi na atene obi o se but na me cha number bi sa number na me de ma on pa cho ofra number 1 wo say me ba
me wo me ba no 4 years na abofra no ntumi nkasa anti bi won say ye de duro bi ano odin a de ma mofra abofra bi wo 5 years na ntumi nkasa ye wo de be so tekrama no so na egya no wo de ma ne nkọ obi so wo se me de na ntumi kasa ba abofra no ntumi nante da no me be kan sem we wo ha mofra ye sesa wo be gu ye so afi na me yem hihye e ma doctor say hey doc na we mu na oben yo ma no aduru but insurance cancer fewrade say lady ba ko be akra again wo so 21 years ne ba no wo se na ma me wo ntam bani nemu na abofra ni nyine no so still abofra ni ntumi nante gegra ne 90 doctor ne kwa share massaging room ho e de bi twa fa fete tisa abofra yi tiem na kai woni so oja abofra so ntumi ntutu afa oja ni si wakro no ntumi gina no wo so na kokomu se ya 1 month ni e de beka asem ne abofra ni ntumi nante enti e bia wo ba no wo no 1 month ni ye kan say 1 year ni abofra ni ntumi nante 6 months ni o expect sanka abofra no betumi aka bibi kakro ntumi nkasa wa ya nanga mpacho ye de na eduraba me the number we e ma and the special number pick afi obi o se me pa wo ya wo edu nanti bi di ya na mmaba wo no be challenge dodo obi o se me ne asme sitina me nyemo da ti me hwe se yinsen baba na wa baji na yinsen akoba be man se me ye ready na akoda ne ntokwa me sraw twon ho kakra bi ne mfa mo ma ye ready me sraw se bia wa ware 5 years 7 years 8 years 9 years I want to me ma mo sa for ne challenge enti wo de baje wo ba ye de ma wa bosome ba ko oni wo kunu hia wo mpa so kakra se problem ni po free be ma na eduro ni effectiveness ntino wo na woni ba ma ni hia wo mpa so bra bosome ba ko na atwem anyinsen baba sa eduro miensa we na me de meti for na me ma tom good morning number 3 e yo obi owo eni yare we special shemi nsa wo mi hu clear bibie ni bani bie ni mani ngiti pini kura to fama na dwa mitumi fa nti we ni say life but obi o wa ne de hye na se oyi firi na ni sesi a wontumi nya hwe biem mbacho saafo no na yese ye de munsuo bi aba na ye nsuo te se de egu botum kama anapa fa bi uhuru weni so eyimbira fa bi uhuru ewia fa bi uhuru doctor na ba kire okwan ba fa so oba ye sa anu ma na abro so abosome ne kakra ese se weni no eso da ho wan ye wo obi o wa ne ni se de si awususun sofo especially ko hia sofo a we bie genesis amane so ne asore manchara se ne be bi atwa akona ko jinyase de de wonum so ye genesis kira wo se weni no eso nya clear misraw eni de na ho brasia ma yemfa yensuo ni bi enhuru weni so na elimi da wo clear emfa ma anti bi nro miense we na me de che tiefo wo wia patcho numbers na egu tv so no fa wo tie radio 0246 59 41 17 0246 59 41 17 sa numbers ya number ba ku pay amabo eno na fa na gise edro ni bi mewie edro ya de tv so anti bi ye for immune booster a boost immune system no yankopon abodi ahihye mu no oye nkomo no tu ni pedue ni mu eno na akutia yare what say dem secret man what gate ya no me duru what no me chia no onim dia me be yenti no ma me kwan ma me bae basa me ba no me ma ya bibia wa ha o ma me kwan enkomo na akoye so geni oje woni pedue ni mu se yare bi wurem na se ohwe yare na o wure ni pedue ni mu no okwa ha ni pedue na o ma kwan ma ni wurem basa nke me duru we na secret man na da na me be di bono kra wa anti bi nka wo sha ise we yen wo me pie ya pay na nka me ko de tie nie se security man bia da na edwuma wura baba no na ya bokro no ofie ho nkomo na ewo ni pedue ni mu no se oda pe yare bia ko wu mo baba krawo yare ko wu mo baba krawo e na obi so ho se me ko hospital pa me num edura no ma num edura no ma me num eduro pa enso me num ma me ho ntome yate ayeye miensa yate asesie anti bi eduro bi betumi aba ye be ma obi ube no ho beto ye be ma mi nsu bi the same eduro na me ho ntome adentia enkomo na ewo ni pedue ni mu na aye weak to the extent say eduro bi eni ho a even ye ko South Africa ekoye hwehwemu kura san de gu plane mu ba Ghana kura na ye di nduro kan wo ma kura ho nto enti mesraw de edura ebetumi abo nkomo na ebusu no amasempo yare ne ba na wonu medura ho beto eye good morning heba mesha ene de tv ni so no edura we yakasa de ensesi abo vi say heba doctors ne medical doctors na omutumi recommend edura we e de mo ma yarefo adenti na mekasa obi o ho say o media na amwo wa enya hwe konum good morning heba mesha obekọ na oto edura pa yes say ode enimu nyam no ama onyankopon enti wo so wo hwa me obi o beda be so na ntibia ase abo no ne chinkese tutu no me pa cho no good morning heba mesha obi o say edura anadwo a unye security man sabi unye police ni unye sofo a we watch night enso so wo si wuntumi na anadwo de ne ha wo umoja no so na atie de ebe bo woni no good morning
herbal mixture. Auntie Bea will be a wa odidi pa odidi kama correct dear. But na sotia na etie. Unwa asem esi ada ma ewura ha me ho Auntie Bea na mani agi because de bia na ho fa ni nyina na enyini. But obi so wa wo be hu no de bia na sotia na etie na se wo soro fi ni dua so na se wa ya nanga bi me pa cho fa edura e fa ni say good morning herbal mixture e fa ma no na ononom na ombo ma kama da no ma me ba ko se DJ ya mention me se ade o se wa ma me nana enda me nana tumi didi kama sa ne baba akwala no mpa aduane omoye ne den ompa aduane enti sa me betina aka se abofro ompa aduane wo de man good morning herbal mixture ni bi na onom wi agya no wo de ono adi mirinka de kom baba sa ma kom de me ma mi si o chene na na tena wo de edo ni bi gu bottle ni tini keke na o de hwe gu ma no abofro ko di agorafe 10 minutes abofro abasa ma kom de me ne ma mi so oboa o de aduane si nanim ko ba ye oba na aduane na sa sa na ye de ye wo mo obi so wo ye pani o ye oba be ma ne yere abra ye aduane de si wo boss mi tumi didi pa che wo oba and how to good morning herbal mixture bi na fama no na wo de ma no onum wi anu an wo de ja no en kan che ne so be didi Auntie Bea ono abetumi nka be didi afi obi o wa ne didi ina ya na dwonko a ama na furu ese efu ni ya na eye kese me pa che wo de wo ye obi a wadwuma nti wontumi nja anadwo didi a ene for good morning herbal mixture fa ye wusuo se wonya didi wie ya se obanum nsuo amba che onum good morning herbal mixture edura no pa obanum nsuo adikanum good morning herbal mixture ewia udidi wi anum good morning herbal mixture enyimbre na wo koda na anum good morning herbal mixture ene de TV ne so no edura we drasto bi obewurom bia obenya bi ato enti fa numbers na egu so no na won so frɛ especially driver for na etnesty enimu che no Auntie Bea me se 4 years ni ko 5 years am twi kan me hu se san driver for bre ni na ne se wonsa wo kon wani wo hwene wo bebia wo nan wo bebia eye adwuma ekoba ne sa sisie na wo de te wo no amamman ni take place into emmo jeni ntumi mfuru nsane enti driver for obi so omo yare a omo ta complain omo sisi pa me pa che koba ne sa na wudu den ma ya manfo pushi upe na wu dwane akoso ya bi meso mu na wu dwane mesra wo eba ne sa nonom good morning herbal mixture we ya be me no ko shell ma bi ti sa akoso ya bi ma na wan yere ho anye adwuma I'm telling you the gospel truth or the ani bi behwe enti ye adwuma na wo yere ade achi a ontumi ye adwane emfa na wase afei obisi me media ne de mi kotodwe ebubu ankasa mi kotodwe ya pese ye mo operation da na ma me ba ko o se mi kotodwe ye koye mo operation mi nya mo adro good morning ne bi no ye no ano no we ye bema na wo hwa mi ana wo tie mi a jonso bredru se bema we you bema na wo jonso no afi na ada ne adwadwote na wo tie adwadwo wo me pa cho pre na pe edru ye fa ne se good morning herbal mixture ne bi nanom ati bi mi de kase ni na be na we ye no obi o wa kokoo pa na adokoro no hwa sister sa wo tena se ma wukunu kokoo de ne to da no ashtam se me dika ko station ba ko eduma na abra papa ba ko gina me DJ mo aduro no me si koko papa ne kasa ina wontumi ntenase na onumeduro no that was Sunday the following week na ye Saturday no ye ko eye bi Auntie Bea mi hu se papa ye nimu ne one na drive ni padom de won ba me se enye wona na wo se wontumi ntenase se mo aduro no ma no mboto tumi enupe koko no ehu be bi e fa ye nti se koko how pa me pa cho we aduro ye good morning herbal mixture and a TV ne so no obi bi se me say ene me nso am ho a na mani so bremi yan pa che we duro no Auntie Bea duro we adwuma kese ba ko na adwuma kese ba ko ta ya pa ya obi a nansa o ho na nansa ye titiriti o ho na na titiriti obi o ho na na nansa na aka bom na asore me pa che nom good morning herbal mixture afi ma me chiro bebi obenye bi ato na me soro nkwa na Auntie Bea nto na dwumedie so okwa nkran a mo am wa kra mo hwe me no me pa che obekọ Okenshi drug lane apart from say drugstore bia wa mantem no wakwa wa wenye bi no Okenshi drug lane tinnated herbal mixture obenye tinnated herbal obenye bi ho repash herbal obenye bi ho hello herbal so enye na e ho ashamanfo bekọ Ekus mu main station wono Ekus pharmacy ana Widima pharmacy obenye bi ho Kumasi de makancho se ato apeti bebia Fred Mens ewo Ashton obenye bi ho Misty Herbal ewo mbrom Kwalinak wo Ashton ho PFA ewo tafo kwantin pono do uduru ho obenye bi ewo ho New Road ho Promise Herbal ewo yerepa for abro sanemu afesa wo hwami na da oda su Kumasa Posa Herbal ewo mbrom Posa Heba ewo mbrom obenye bi ho afi Gapson Pharmacy ewo Koforidua Beno Pharmacy nso ewo Koforidua afi Sunyane fo beko Mose Pharmacy afi mewie no all pharmaceutical shops ni na
ubo wura hɔ a wɔsɛ mepɛ Aunty Bea eduro ni bi good morning heba me firi akwa za na mo kan ho mo sɛ Aunty Bea eduro no good morning no wa Aunty Bea eduro no Aunty Bea eduro no enti Aunty Bea kwa wɔsɛ mepɛ Aunty Bea eduro na yɛ fa no good morning heba me hyɛ ni bi mewie numbers ne yɛ mienu pɛ 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 nti catch your for them chian so all share yen bia me chian na me chian Aunty Bea so ni wura Aunty Bea mana okay awa bye bye sorry call Akoma 87.9 saa na bini omo ye nti omo amba penache sementi ase okra ye sponsors omo boy na de bia ye de dwumedie ye de ebrem nti omo rewre mu a ye sre mu e ma mo bu mfu because omo amba me ho ntimi nya fiwo omo amba boso me ye ntua me ka esa na ye committee na me manager aka transport na osaya sare be Aunty Bea this month your revenue was low. It's your mobile sign so your committee na your revenue was higher. No many agents Mr. Mobile. Mo pesa show no cost de bia nti na mo de acheyen. Ene ye din komo ye say the begging patient. Ye tai hu bi enkra eni mpanyimfo bu na nefu ye say ni na ye say ni edi ni gina kwan ho na mini mo hwe ne ne. Me hu say e business. Ene ebi mo ye nka so mu nyina ebi mo eye. In the studio, Mr. Emmanuel Opoku, Principal Health Promotion Officer, Kumasi Metro Health Directorate. Mrepemuno Mr. Patrick Nawa, Regional Director Social Welfare. Na adikwanti ono bebem emre numuno. Yenim se social welfare na yana hospitals omo wo ho. Obi wana ne condition bi ni ade na omo akasa pekwan bi so a omo fa edeboa saafo nti omo begina kwan ho no. Aya Mr. Nawa ne ma no omu hu omu ana nti mrepe mo beba na for now de ye Mr. Opoku entwa enkomo no so na o ka say omu akasa na ade no eye wo mu no mu gina kwan ho ede omu sra de ne psychologically it's minya nsunsuanso e wo mo so ene bia omu ebusua ene ade but minim say ye den a yare no bi wo ho nso a mo amoye health workers kra no you can't just say you have to cover yourself well before you even handle go for motisa ni ala omu no omu abakwan ho na omu a omu ni PPE bia no mo soso omu mu me ka omu de omu srade no na ye no mo so a ye tike ma obi ka na asem going about my normal business na me so ye expose me to yare bia ka me mba yare sabia na nso na me kwa akonya both ways no health implication in it say hi so yade be be contagious yo yade bebre wo kwan bia kwan hodo bebre wo ha yade fa on sai asai say ye hu bi mu bi ye by contact in the contact say me de mensa asomu even corridor say e won nsa no wo hia no achia wo chia wo kra otimija emuani bi e wo nsa nti se nsa hohoro no enkoyi a ubetimi anya bi nti wa bia wa je yo say wo ye papa omo ya appeal now this can be no you end up contracting that condition nti proper hand washing no memo a omo ankonya enso ni samra na access sanitizer bi amfanya na oti anye yoko wonim kakra na oyam ye obibi na hu bofro turu a send ye ntoto na ye nka na sibia nti ofre no ana wadi nti ne wuso mu na ne awo nsa no ana de afra fruit now they nti e ma ye yanga sanso a wo ye papa no okra you put yourself at risk also nti nye ono nko ano a o seska ono so o seska nso okra microphone ya no akoso we ni omu hwe no asaba no abeso ni mu no asaba ho asaba jiska nti cross infections bebre na ne mama bi se Mr. Opoku na minim se health promotion for the basa edwuma we anka mo ya ade wo ho pa ebia me na menti you mo bod hu de horo se sa de yankofo gina kwan ho mo yiye ana mpacho enkamo adwuma ho is your regulatory bodies mo so mo adwuma eno no so mo behwe sa enkofo no so mo be free ho no enti ye wo ye de ayeye
sɛ yɛbɛma education no te sɛ deɛ yɛma yi na wama wahu na wada ho so no wankari wo sika ankɔtɔ yɛ adeɛ nti obɛgyina hɔnom no a maka nipa foforɔ ka no a yɛte no nso obɛgyina hɔnom bɛyɛ bosom na da bi obɛgyina hɔ na sɛ mempɛ sɛ mɛte yɛ adeɛ ɔso mpɛ sɛ ɔbɛte yɛ adeɛ na ogyina hɔ na obiara ɛma a ɔbɛtu ne ho fo ehumɔborɔ saa na nyame ɛde ma nti wɔn nso ehu sɛ wɔn nso wɔn nkwa ho hia ɔboa obi no hwɛ sɛ wɔn nso nkɔwie nkɔnkɔte yadeɛ ma na yɛn agencies no aka no ebi na abɔ wɔn din social welfare ɛwɔ hɔnom ebinom de nnuro ɛfa nam hɔ fda ɛwɔ hɔnom immigration ɛwɔ ne fa a awɔ sɛ ɔyɛ because bebree no anɔpɛ because of program wey sɛ ntima ahyɛ da ate asi abɔnten ahyɛ da ate asi abɔnten ehwehwɛ ebusebusa bia yɛka sankorɔmɔ nte mede firi pampa so aba dam pɛ sɛ menya the rare feel of it na mehu situation ankasa a ɔmo hom a ɔmo ankasa eposu threat to them ɛne yɛ ankasa a yɛka nti mede firi pampa so a bɛsan akɔsi cultural center anim ɔsa de sani zoo hɔnom yɛsɛ kuradan no competition yes local ones no say yeah, local ones no and international ones all you see local ones no oh pavement ne so nti omu no ene nkra no eko ena foreign ones no abegina mfimfin nti apart from mom ha say that there so aba ya omu gina nchen no wonta hu local ones obi hu omu aye omu a omu te hwemu no ha nti omu de fa kwan bi but oba yɛmfimfini hɔ nom a kɛgye ti ala hɔ nom no deɛ a international ones no gyina mfimfini dabi ɔmo saa deɛ sɛ maame no te hɔ obi maame akora atua no nufo a no na nkora bɛɛ 5 na atwa no wahyia na ɔmo kɔ a na ɔmo abɛtena hɔ nti traffic ne ɛte a na ɔmo de amika akɔ kaa no hɔ ɛkɔ a na ɔmo aba nti ɔmo de ɔmo te ɛkwan no mfimfini no ɛna pavement no local ones no wɔ side and side no ɛna wɔ mu so gyina mfimfini because ɔmu kɔ nkyɛn ha se a na ɔmu na ɔmu kɔ ate sɛ ha yɛ fie na wo ba bɛgye ewurade ne nyankopɔ mate yɛbɛto ayɛ nkɔmmɔ no so asɛm no awerɛ ho so ɛsere na obi yare paa yɛsɛ wei yɛ local ones nti yɛgyinagyina pavement no so na yɛanomfoɔ no ɔmo so mesi ɔmɛtumi abɔ glass mu a wotia nyɛ yie koraa ɔyɛ mbɛhyew ɔno so srɛ sika no ɔmo so gyinagyina eyi mfimfini baabi a ɔmo so ɛsrɛsrɛ na minua bɛɛ kafra wate o adwada ne so free ha kɔ ya de na esi kose maame so atɔ ɔyare ya na kakra o nye yare ukɔ hu no kra o nzuzu sɛ ɔbɛkɔ mpo kafra na me so ne ebusua ne nyina de wai eduru wa no wato ye nkra ne abegya we se twefo na yenye yi o nya asɛm ketewa medase power specialist medase ebusuafo power specialist eba hospital enen so yaba na yaba ne sei ya na kyese wapɔmuden ho nkɔmɔ no a ene yedi apɔmuden ho hia o eho hia papa apɔmuden eho hia pa me sei yade ba ya na na fom enye easy me sei yare ba ede ohia ena eba wo sika dan ma wo bibie bi nanso yare ketewa bi timi bɛbɔ ma wanhwɛ yi a yɛbɛtɔn wɔ japade nyinara ɛde ahwɛ bi kura ne yɛde bɛhwɛ okra na still ano wanyɛ yie enti si yɛhyɛ asese yɛ hu nsunsuanso nketinketi bi ɛwɔ yɛ nipadua no obi a wɔte ate asefo asase so bia wɔ ne nipadua no sɛne ɛwɔ sinim no fa obi enim ne system sɛne yɛsitie enti no sensakra kakra bi ba nipadua ni mu a yɛnhyɛ ne nso na yentu anamo ne emra power specialist eba hospital oba ntemo a ya na eboa ema yade no okontentem na otene bia amfa ohaw bia mrew eno nti Dr. Kosuedua ya wo twen wo se obeba na waba beje wayaresa ebia wa wotie me no wo de ho ye nyame adom nenso wadanfo bi unue bi obusuani bi hia saa moa no enti bomoden a yede number ne tudwa fa koma no na wo ye brɛ no ofrɛ no otimi tu anamo na oba power specialist eba hospital no obegye na yaresa unua de bia wode aseda piesie aseda chenchirenchi de bia ode bema osanse nye wa enka wenwuye wante yenka
ɛno nti gye number no ne yɛntoa nkɔmmɔ ne so 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 Your WhatsApp line no ɛyɛ 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 ɛno nti frɛ Dr. Sisi a ne no ɛnkasa na power specialist ɛba hospital ba ya so ɛyɛ a yade ahodoɔ ne yɛyɛ ho adwuma na mmom no yade baako a nipa dodoɔ no a anim sɛ ɛyɛ yade a kyerɛ sɛ yɛde ne fa yɛ mfikyire a wɔno a wɔnya nan po no wɔgyina so wɔbɛdwane ne nan mu mirika koraa ɛyɛ hepatitis yadeɛ di asante bɛka sɛ brɛboɔ mu yadeɛ no yɛ brɛboɔ no ɛsupporte yɛ nipadua no ɛsupporte yɛ system no sɛ brɛboɔ tɔ kyema a wobɛtumi akrɛb wobɛtumi ada fam enti de bia mekra meka sɛ nipadua no nakɔ beebi ni hɔ nom a ɛnyɛ adwuma nanso yɛ beebi wɔ hɔ nom a n'adwuma no a wɔyɛ no ɛyɛ adwuma so paa adwuma a ano den ayɛ te sɛ kaa yɛwɔ battery wom ɛyɛ adwuma yɛwɔ nneɛma bebree wɔ kaa ne ho a ɛyɛ adwuma nanso deɛ ne ho ɔden paa ɛyɛ engine no wate aseɛ wɔno ne kaa no ne japadeɛ kɛseɛ paa yɛ a ɛsi mu saa ne ɛbrɛboɔ no ɛteɛ ɛmfomsoɔ ba brɛboɔ ne ho a ɛde ɔhɔ kɛseɛ ɛde brɛ nipadua no ɛno nti hu sɛ nanse wo nase ataatae paa ɛwɔ mu a na atwetwe ɛwɔ mu a na ataatae ɛwɔ mu a na atwetwe na ataatae na wahyɛ no so sɛ brɛboɔ no ɛmfomsoɔ ɛbɛ mu a saa deɛ wei wobɛtumi ehu obi so hɔ no sɛ wɔ mu anaasɛ mɛkyiri brɛmo ɛhwe me ɛtwe me ɛyɛ me yankasa ɛno nso so ɛyɛ adeɛ baako a ɛno nso ɛka ho ɛkyerɛ sɛ brɛboɔ no mfomsoɔ ɛbɛm obi sɛ mɛdi ɛyɛ ana memfe ɛwowɔ me papa memfe twetwe me a ma mehu deɛ mɛyɛ me ho mepatwɔ yɛ brɛboɔ no mfomsoɔ ɛbɛmu a saa deɛ wei wobɛhu ɛno nti sɛ wohwɛ saa nneɛma wei sɛ ɛkɔ so wɔ nipadua no mu obi sɛ medeɛ mefu apira ɛna me nase koraa sa taatae aka ho a na kyɛ sɛ oliver no anaasɛ ɔbrɛboɔ no koraa no kyɛ sɛ fata asa ba bɛtaa ho no nya asɛm ketewa sradeɛ a asa bɛtaa ho no nya agorɔ wokuro yɛ asradeɛ wɔ ho kuro yɛ akyɛ sɛ ɛnneɛma sɛ basaa perekese nti mesrɛ ɛnneɛma a mabobɔ so sɛ wohyɛ ase sɛ wohu wɔ nipadua no mu ano sɛ daabi me nipadua no ɛnyɛ saa na ɛteɛ enti problem bi na ayɛ dɛn aba yɛ ne ntɛm na bra power specialist ɛba hospital mesi Dr. Akosua Dua a yɛtee ne nkane mu bi wɔ hɔ kora mpo a yɛn wo yi o nanso yɛawoyɛ ama yɛnyini aba abɛto no ama maame da so ɛyɛ adwuma a na kyɛ sɛ n'adwuma a wɔyɛ no ɛsombo paa enipa a wɔn de brɛboɔ mu yadeɛ hepatitis aba na so ɛyɛ ya wahwɛ wɔ mo no yɛka se yɛka ɛyɛ buburugya ɛdɔɔso ankasa enti wo so a wotie ya na ebinom ka se o me de heba yi kra makɔ ha makɔ so enso heba makɔ ho anwan heba nso me ehunu so enti me de metim baby adeɛ no de obɛyɛ bia wɔnyɛ ai minim sɛ wanante wapaaba nanso sɛ wokɔ heba na sɛ wokɔ ayasabea makɔ aduɔkono 99 a fa 100 ne so ma 100 no nso yɛ power specialist ɛba hospital na wabɛhu sɛ last one a wokɔɔyɛ no ɛhɔ ɛna bibi papa bi yɛ dɛn ɛwɔ ɛno nti to anamɔ ne bra ne yɛnhwɛ wo Dr. Akosua Dua yɛ ne na doctorfoɔ nkayɛ wɔ hɔ no mo kyɛ sɛ nimdeɛ a otwe di amponyankopɔn de ama maame ayaresɛm nimdeɛ no ɛnya asɛm ketewa koraa na ogusu a wɔyɛ adwuma no nso na ogusu a ɔsua adeɛ aka ho na no mo ambedi adanse sɛ wasa akɔ akosua adeɛ ni bi aka ho ama yasa ama na abɔsobɔde a ɛnya asɛm ketewa nti yadeɛ ne deɛ wɔ sapa na diabetes nso so ɛtete amanfoɔ paa de bia meka diabetes ho asɛm a mese nneɛma mienu na mesuro wɔ diabetes ho diabetes betimi ama wo na yɛtwa atwene abra nye nkwanhyia na akokonya ayo diabetes betimi ama wo yɛ bɛɛma nso a wo bɛɛma yɔ no bɛkɔ fam koraa ɛbɛkɔ fam ama kyɛ sɛ ɔrɛ bɛhɔ enti mesrɛ to anamɔ ne bra na de enti a meka ne saa no enie esi kyire no adɔso wɔ nipadua no ɛkɔ soro esutu beebi ɛnenam no ano ɔden enti ama wo dwonso ntɛntɛm paa wo ya ne sɛ wo dwonso aya ne sɛ wo dwonso ɛno ɛyɛ de edi kan
obi so ho no mo etimi ma ne so tia na etia bo se na ne funhu ayedoche obi so na kra timi pagya saa obi ho no diabetes ne bedidi ne nipadua ni mu ama onamo na bibi kitwe bi ti no a na ye kuro ekuro nso de nkamenim se ye wa ye treat a e waseko but because of say we sugar no dose woni nipadua ni mu nti no ye treat kuro na entimi nko enti wo treat no na eye kese ye di nuro guso ye frɛ bibi diabetes kuro na ekuro ni mu tre na emu bai doctor timi hwedin wo se maame ana papa sane ye wo na yi kuro yi se tere kɔ de bebi ebekɔ akɔka no emoa enti ebetwa nan no nipa bebre wo hɔ no mo a enye nkwanhyia na wo munyaa ne yetwa wo mo nan eye diabetes ya na wo tenatena ho a ena di kuro baaye ene yetwa ne nan ba akɔ ato atwene wa abra nka obetumi aba power specialist eba hospital amia hwɛ no obi so hɔ no ma watenatena ho ama ne be makra ye mmerɛ wontumi emmema o mo diabetes dodo no a bedi adanse sa asɛm a meke no korɛ kane no ahoɔden ananka atumi di yɛ adwuma wɔ mpa so no diabetes nti ene wutumi nya saa ahoɔden no tisi esomu a ne yɛ yia eno kora nyame yɛ adom na etumi sɔre baako a tɔfom bie mu eno ano na sa enti mesrɛ watu anamon nebra power specialist eba hospital ne yenhwew na yade ya pa obi enya stroke sebi na no akyea sebi ne nsa da ne ho ne nan ba ko ntumi ntunu ane se woda ho saa utu anamo na aba power specialist eba hospital a Dr. Beshow ye number ne je na fresi a make say sanse ehia asembisa foforo bi apese obisa Dr. Bea nso number no je abetumi ebisa 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 3831 and I WhatsApp near 0555 79 78 Fred Doctor ne tu anamo ne bra beji ayaresa na obeka se all sanso mpacho all sanso ye ho adwuma obi si miyem aduane toyi miyemu ana miyemu tutume aduane ma ye nso a tutume eto de bia na ginagina mebo so asa me pesa me fe enso afie yi ntumi ma eniema ye basa woni pedwani mu power specialist eba hospital for us and bra kompona abe form mi mama wo muni mu aye kese untumi nsha atade nyi ukom untumi ntu chain no oba kompona ye operation nanso ye die duro na beka ama kompono abesene ko ebe na ne kra ama komu ada ho kama ena nipa bebre pa wo nanso omunya bebre no anso nhye de ni ma de kode obi wo ho a fibroid da ne yem fibroid da yem nso aya na ho nsem no eden obo ha nyinse no kra betumi aba enso so fibroid ni nti no obo se no wapon onyinse ya na asai ode kwahye ni fie abeifo ebi kro ne maame bi kun ofie ho ne maame no na me enso na eye fibroid na etete wo bra na fibroid ni yenyi mfiri ho ma ho nto ya na nkrofo bebre suro se me koye operation ahra na mansore me pa acho oba ya so ya yenye operation eduro ebibiduro ya nyankopon de ama Dr. Akosua dura yayi eno an wo de ma ama fibroid no anane abesene kwa ma wo na wo pe no etumi aba enti yade bia eha wo no tu anamo ne bra ya so ye na ye kan ne se yie no na me ma me Dr. Akosua dua ya wo de nuru ahodo nso abedwaman so enkrofo enom na wo mu di ho adanse pa ye wo dua ya SK wo honom eduroi kope binom wate oyefunu na ekeka wo oyefunu na etutu wo oyefunu no achese ba na omunimuni ohu de wo ye onipedua no edua ya SK ebeboa wo eyisa yefu yade no efiri honom nti ukọ edwaman so a ukọ pharmacy ukọ heba shop biemu a wo se mepe edua ya SK ene wo cough care mixture enso so ewo ho obi timi bo wasa na ne home ono a ne home ete ohu de oye ne ho obo wa kuhu ebi wo ho no mo wa no kra ye dry cough bibie mfiri mu ma no anse wo bo wa na ne bo so hyehye no mesre okona kope cough care herbal mixture nenom ewa no se tesen se ye den se ye hwan ebetu ase kudo ama hoto etumi abafie ene ewo herbatin herbal mixture enso so ewo ho edro we de me friend se general because wono no de ye ntwen se yare ansa time bia wo benom
anopo ewio enwumro abre saa abre kura wo ahoɔden yadeɛ bi ama ye kura na nka mepɛ sɛ wonum bi sanse sɛ kɔbɔ nipadua ne ho ban akɔbu immune system no ama nkwamo no ɛbɔ ho ban no ebi ewuwu no akyɛ so ɔmo ntumi nyɛ adwuma no konyane nyane nyinaa ama o system no ayɛ kama enti nkrɔfoɔ yare ne saa nneɛma no wode yɛde bi a wogyina wo naso yɛbisa wa wo sɛ herbal mixture ɛna me nonom wokɔ adwaman so wokɔ herbal shop bie mu a wobɛnya bi atɔ ɛmɛɛmɛ aduro gyirikegyiri no ɛno nso woyɛ bɛɛma o mɛɛma sɛm kɔ fam ɔnsɛ wotaa tenatena se woyɛ driver ni wotena se fiti ahomakye kɔka anadwo saa nti ama wɔdidie kora nsa anyɛ enti ama osisie no mu adwuma ɛwɔ sɛ wotumi yɛ no wontumi nyɛ ne saa gyirikagyiri no bɛboa wayi amaman efin kekaawa ne nyinaa ma watumi ayɛ bɛɛma mu ɛwɔ mpa so ɛno nti wobɔwura herbal shop bie mu a wobɛnya bi atɔ na power nso yɛkyerɛ kwan ɛwɔ fɛ yi ase yɛne Jasbro filling station no ɛdi nhwɛni mu enkranfo nso bɛkɔ kwabenya ACP main road no so na takradefo akɔ Anaji estate yɛne Anaji primary school no ɛbɔ fipam anasa hantama ewura bank hɔ no a JT washing bay Jinambe na me sorry no wafrɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 and I WhatsApp ne 0555 79 78 78 Frɛ na bɛgye ayaresa frɛ na kɔgye ayaresa ɔse power ɛhɔ na nuru papa ne nyinaa egu yɛdaase nyame nkɔsoa no hyew ne ebusua ne nyinaa ɛwɛ sɛ na mekan yɛ ne nipa mienu na edi enkomo enkwara mpanyimfo mu yare mu gyina kwan ho sɛ srade ne nyinaa Mr. Emmanuel Poku de ɔno ne die ntia na ɔwɔ ha ɛyɛ nsunsuanso a apomudin sɛn mu no aya na ɛkɔ ɛde ma wɔn mu a ɔmo gyina kwan ho srade sɛ ɔyare ɛna yɛn so a papa yɛ akɔyɛ akɔtra heaven no yɛn so yɛkɔyɛ no ɛho nsunsuanso a ɛyɛ a ɛba yɛ so social welfare nkɔmɔ yɛ ayɛdi ɔmo nso ɛwɔ twaka wɔ mu papaapa nti yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Mr. Patrick Nawa regional director social welfare ɛwɔ ahoma no so ɛnɛ maka kyerɛ mo sɛ yɛn dwumadie no 2:30 pɛpɛɛpɛ na yɛn sorry as such na yɛde official discussion ni nyinaa ɛkɔ na wie yɛ sɛ ɛbɛyɛ a the last 30-25 minutes no na your head of station enso ene yen abedi Akoma yen 6th anniversary no oni yen edi ho enkomo AFR deodorant roll no se ma ho enye hwam free scent passion free scent activate free scent smart ubenya bi e wo cosmetic shops ahodo atwa ye ho ahia wo Ghana ha ba bia pebi to na fa ye wo ho anase fa cha wo drofo bi a enkabone e wo no ho free Pulse Royal ene de abedwama so 0544 72 6882 0544 726882 Toby na Emma oho enye hwam se men's vital herbal mixture and capsules enso say cocoa etete wo so ye oba so ye be ma cocoa etete wo watenka atekọ be ma no ntimi nye adwuma ye se na e wo se wo si ye adwuma e wo mpamu a wo sisi e ye wo ya de ohia e ye se men's vital herbal mixture and capsules ni nyina Food and Drugs Authority Edward stamp esiso Toby na no na emboa 024061 6061 and 0205 573555 Greenfield Scientific Herbal Hospital so one crying na ope ayarisabia wodo dofo beko anase wan kasa nso yare na obeko na omahwe wiye omaye labs ahodo scans ahodo dia maw na doctors ne ho ade potia etete wo mo a mo pe awo na wo ho aye din dia ma mo enum eyi nka bone bone setting no mpene chiachia ne ade a ode kwa ni nyina ombetimi ahwo Greenfield Scientific Herbal Hospital owo nungwa adogono last stop eho ena ubehu omo fre omo wo 0243 983906 0243983906 ena Time Herbal Mixture Time Herbal Products nupa ni bia numbi na emma wenum enna ho ohunam ya malaria etete wade ohia Time Herbal Mixture ena Time HH Mixture and Capsules nso adwuma ma emema papa nti wonso Toby nenom na emboa wo emanom emmema nom Time HH Mixture and Capsules and a Time Herbal Mixture
o pedodo etu no waton a na wafrɛ 0244 417669 0244 417696 yeguso ahwɛ sɛ yebenya Mr. Nawa Patrick ewo ahoma no so ayenya na yakɔ Haxa capsules Haxa mixture all satanfo abena beba na oni abedi nkomo ne the last minute no and a few minutes ebeka ne de ama Mr. Emmanuel Opoku na we educate yen kakra wo sansem a yekoso nyina ho sɛ be ye nyina ya pomuden nsem ye behwɛ ye ho yie ewo honom bills microcredit oso pesika ye adwuma emfa wani nkonko kyire ba bia ene obia nkodi ho nkomo bia na akoka wasema kyerɛ nkofo ko bills microcredit wo fa Ghana card no efa ko kyerɛ wo mo sɛ wo pesika ye adwuma na on be ma usika ni bi say your business now the be expand this and fame put up so set it up for fra your bills microcredit on be ma usika ni bi dia ye adwuma 059 6920833 059 6920833 and a 3p garlic mixture and to say a garlic a draw on so yes see yendi garlic na so ne we no e yankofo din san so be we na we num e yinka ompe e no nti e na piwak natural e de 3p garlic mixture e de aba garlic na na wachi mu nsuo no o de egutu mu kodwama nso atobi pharmacy chemical herbal shops to be nembo boost immune system no enye sesi o pressure no enfama oba obu nsa na wote ya bebrade ohia e 3p garlic mixture for omo e wo 0248928824 0248928824 thanks very much yenya Mr. Patrick Nawa ewo ahomano so director good afternoon. Good afternoon. Me pa cho ho ye de nyame na adom na nso yesu adom yenso ye ho ye pa ye ni se ndem aye busy mu ye training bebre nanso enkomo no ho denti na wo se obe kaka kranti e da se sa wage yenso so oni yen bedi nkomo ye kasa de afa enkrofo aye omo yare a omo gyina kwan ho agigi ska ene de ya tisese aya na ebi mu kra ye business na omo ye social welfare se obi yare na okwa yare sabia na bibi nti ebia iska wo so otua wo hospital no ontimi ntua me pa cho mo ba mu sen e wo ho we da se so ama me akwanya ni chia tiefo nyina the issue ni se obi yare na okoda hospital na ontimi ntua ni sika ana ontimi ntua ne bill na social welfare for hospital no draw yen na attention na say hospital no ma yete say see na kwa ye nhwehwe mu na say ye nhwehwe ni mu wia na say ebeda di pepe say ampa ontimi ntua ye tro e de ma hospital no a eya aban nti ye friend waiver na say aban afaka no sana mrepi ya na ye no. Hello? Facility, yes, me patcho me wa facilities a home minim sa ya na social welfare for ho enti mudwumedia ne se mo be hwe obo mu ntimi ntua na mo matro se waiver bi betimi abemu a se ye hwe o ma mu ntimi ntua nkwa so obi wo hospital ye treat no ba wo other psychosocial problems enti ye dey ni say we attend to all those things. Into that at the end of the day, we say, Koban say, ni sika ni won't mean tia. Ye nhwehwemu ansana. Ye nhwehwemu kura ko abusie mu ko say ye nye obi a abusie mu emani tia because when na oyare na wa beda ho ye treat. Enti si anye sa nhwehwemu ni na say obi akwada hospital na ye sa na chesa abande boka. Ye nhwehwemu na ko da di say wuni abusie ni di a wono so ni nsam di no bi tia. And I say the ye recommended for a waiver. Okay, me da se pani nchemu na odi ama yen e wo ho no. Enti director saya mo hu enkra o mu gyina kwan ho se aya na mpanyimfo so kra wo. O mu gyina kwan ho mo se o mu ntimi entua ana ebi ebusuo mo mu ntimi ntua o mu gyina kwan ho no mo stress sika na. Social welfare wadaru mo mo ba mu kakra sen e wo ho nso. What we say Ghana and Kasama have a problem. The issue is that beggars are already can or so are working. Osha, you were the Beggars and Destitute Act 1969, Emma Star Aunty Bea. Now, empower the police. Say, Omochi Ubia, Ujina Palm, who was Resradi. Into a police
asɛdeɛ sɛ sɛ ɔmuhu sɛ nkɔfoɔ gyina kwan so ɛsrɛsrɛ ade a ɔmokye ɔmo na yɛn nso social welfare yɛne apolisifoɔ especially the anti-human trafficking of the Ghana Police Service yɛtaa kyekye nkɔfoɔ saa ɛna ɔmo nso a yɛ a na ɔmo de ayarefoɔ ankasa ɛkɔgyinagyina kwan ho ɛsrɛsrɛ adeɛ nsɛnea ma mo ate nkae sɛ bɛɛgye na ankasa no ɛyɛ ade a ɛti amera nanso wobɛhwɛ na obi de yarefoɔ bi akɔgyina kwan ho baabi na ɔde srɛ adeɛ yɛdeɛ yɛhu a yɛ a na yɛtaa ma yɛkye wɔ mo nti obi bi a wɔn nso bɛhu sɛ obi gyina kwan ho na ɔde yare ni bi ɛsrɛsrɛ adeɛ na ɛwɔ so ɔkye no because woyi wei kora firi mu a you are exposing the children to danger sɛ wɔnyare koraa na ɔde ne srɛsrɛ adeɛ a kaa bɛtumi abɔ no biribiara bɛtumi ato no ɔkɔ school wei nyinaa yɛ nneɛma bi a ɛkɔ tea the development of the child ɛna ɔmo nso a ɔmo yare a yɛde ɔmo srɛsrɛ adeɛ no nso nyinaa sɛ nea meka no no it is against our law sɛ wode nkɔlaa bɛsrɛsrɛ adeɛ apart from that koraa no nkɔlaa no bi wotumi hu obi conditions ɛnkɔ yɛ nyɛ koraa na sɛbesɛbe w'ani koraa kɔtɔ saa akɔlaa no so a wɔnwɛ the whole day koraa na sɛbio aduane mpo wontumi ɛnnidi ɛma ne nyɛ yie a wɔsɛ saa nnipa no yɛde no kɔ hospital atire no nkɔfoɔ a ɔmo ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ saa nkɔfoɔ no yet yɛasoɔden nti yɛa na bebree no ne yɛde ɔmo akɔgyina kwan so ɛgyegye sika nso a mogyegyeɛ yɛmfa ma nkɔlaa yi na ɛkɔ ɔmo bɔtɔm nti yɛdeɛ yɛhu ɔmo a yɛkye ɔmo yɛhu ɔmo a yɛfrɛ police nti sɛsi a na obi nso a bɛhu nso obi gyina baabi ɛsrɛ adeɛ saa no wode wontumi mfrɛ police a ma yɛaso nte na ma yɛ direction no yɛne policefoɔ bɛkɔ hɔ ne akɔfa no ɛne director mpatwɔ na yɛ ma obi nkɔ eyi askwabiri traffic light na se ɛhɔ so na yɛ ayɛ nuanu mu so ayɛ ɔmo gyina yi o ɛne bia ɔmo nnim o sɛ ɔsɛ ɔmo kyekye wɔ mo okay ɔmo nim director ɔmo nim sɛ policefoɔ na ɔmo nim sɛ ayɛ wɔ sɛ ɔmo kyekye saa nkɔfoɔ yi ɔmo nim ɛsɛ ɔmo nim mmara no they have the law they know ɔmo nim paa director owo training ase de ye nji umre ni bebre nti to ye nyina ye foi e fa omo gyina kwan ho sra de ye nso a papa ye betra heaven fo ye so ye che omu skei enye ye kra na ye hye omu kutupa na de bia omu bei so omu ba omu nya bio ko omu nya te se de msto kan ya ko bejai ena another one kra nso ye oma aso omu free Ghana ha mu gyina se Nigerians se Malifo omu gyina kwan ho bebre ya na media no ka afre na social welfare for omu ye den komu saa nipa no de o say omu ye all over Ghana a national issue aban try hard so on better tackle enti I know say ye na regional minister ye meeting wo ho a ye pe kwan be ye do omu be fa so enti ye di hujuma a social welfare nkwan ntimi nye because ye ni facilities a ye ka say e ko for omu nyina e kwa kogum emanya yi pacho me si tu ye che omu gyina kwan ho ade no tu ye fo yi tell me akuto de ya tu ye hofo because medical mo bi ati say ye chill say wo sra ade a ye be chill nti ye na ye nso ya na ye mo ma ade na o si ja sa ade no because the more na hu obi so o de akwala stress ade a wo ma no na che say wo ma de kwanya say bibi a wombe ye e wo so obi a e bo modern so obi ye duma kakra na nsa akona no na ade sra ade na ye nyai nti we de ye kama obi ate mom yenjai na emboa Ghana man that's mom yenjai na emboa Ghana man Mr. Patrick Nawa regional director social welfare Ashanti region ena wakano papa de yenka asem obi nye ba papa ye na san akowie bone de yejai a ebeboa Ghana man ye konom all satanfo aduro ne ba Mr. Imano Opoku wa ha oni yen ebewie ene yenkomo ni nyina abna yenko medase medofo enenso yenni nkomotiawa enfamfa ya pomoden ehona yentwetwe nkomo ebetumi aboa yen ama Yesu ma yeya yade ensuso enya yen kwan pa ye befa so abo yen nipadua no eho ban se de be ya yade bi emefiri yen awora empo se kobose yade bi firi baabi na edi ententente de nensa akatenani eye who are you a edu papa we adwaman so enei wunya binumu a ebet hold on. Information okay. about I enti no na ye twintwan insem bi okay every menhia okay na ya tete but sani asante mantem hansem city ene de ye free menhia ba ya ye ntimi nka enti we every mi bureau chief wo William Evans Inkum from him I can say it okay enti o say
Asante Hima Nana Ama Kunedu Yadom the third has passed on. The Asante Hini Otunfo Osei Tutu has confirmed the death of Asante Hima Nana Ama Kunedu Yadom the third. The Asante Hini confirmed her demise on Monday, that is today, at Asanteman Council meeting at Menchia Palace. The Queen Mother, who died on Thursday, spent 8 years on the stool. Inti ne tintini ni tietie nyina se na ene nam wie mu no ne yaka ye se Akoma FM free Menchia mbaye na enne assignment kese we de bia ye boss na ne koye. O say Asante Hini Otumfo say tutu enne waka ewo Asanteman Council meeting ewo Menchia Palace. Se Asante Hima Nana Kunedu Yadom the third oko ekra enti no de esinom so frimu yawada no. The Queen Mother died on Thursday. Si yawada no ena ofrim ti mu hona na nsem na hyase na ebubo eba no na otna akonwa no so efie wotwe nti ye de we besi ha background works are William Evans kum features ne documentaries a waye ni nyina efie nwumbre ye kona ye news ne so nyina ne aboa ye ho asi nti ye news ne so nyina whatever it is about the late Queen Mother no mobenya ewo ye various platforms nti abna to aso mami they send them upon one say na bi ho pon say nwumbre kan news this also I could Ebusanti nkomo na ye die announcement we nso ye very necessary sanse fikesie mu asem no wa hunu ne ka na wo se kopa asem foforo e de ama ho nti eye se akoni se ye ni nada yetumi ada ye ho so ene ye kwai na also nkomo na ye die no yetumi atoa so edra se ewe dwoman so na ebo woni a also etete wo mo wonsa ema brabo ni nkoyie emfama wo mo ne nkrofo ani gi a wo mo anya ewa pomudin mu safo no enye bi enye no eye dro ba kwa ye buni din a wo bia egitum se we de eye also nankasa ne tamfo ene no edro ni din eye hasa capsules and afi hasa mixture hasa capsules ene hasa mixture ewie mi bisa hwan ena wo se also yade etete no de wo se wonu medro bia yade no empese obetu akono wo ena mene hu edi nkomo se ebeya ma se ubenya se dro mienui meche hasa capsules ene ne mixture no na etumi aboa wo papa ama se de also no esidi wani se precha no eyi e de free uni peduamu medofo ene Kristo nyama ya yeda so ti ewiase mu ha boni sum wiase mu yade ne de ye befa ne kwa sanse enimpo aduane papa ban ne edie ensu paban ena yenom enti se aduane ne nye na ensuo ne nso a wode wo hye down no nso enya wugidi se den ankasa na bekoso e woni peduamu eye yade ya ebetumi so ayekura etoni peduane mu eno ne ye ulcer no afei ekwan ban so na ulcer no efo so a eba yesi aboa kitikiti bi H pylori eno ne ye aboa ede ne ba ne H no helicobacter bacteria na se pylori eno ene nam so a ede sa ulcer yade ya ye ka ho asemi eba na science for e kirew aboa ya eju ne hu se de ne kakraka ne tintin sitie no ono ne nya ho ba bebo sesen wo ni peduamu se o ma wo fa ho di e wa pomudin mu a enke bia ye kanfo edupa sei e de amawa wudi mrikatente basahare so ene beji akwakosi ufie eso na djuma eye no enei enu bebre e wa dwaman so ena ya sabia ne so de ebuse eche nanso de ma yenye dro ye fro ne hasa capsules ene ne mixture edan so edi free ya no mo de ne ho ene se edro ne ya program no bibia mu no ode ne fa entitiye mu asa pepepe ene diso enti ya ye edro ne se ebowra ni peduani mu a won ko hwehwe ekura eda yefunu ni mu de aba enumu ba bia ekurokuro no ewo ne joint no edro ne nko hwehwe ba bia ehye na emo ni tuo pepe emfafiri ni peduamu ema won so unya wa ho oden sa ene ye no wo bia edro bi ewo hono mu a wono no program no wonti ase no ye na edro ne sa na ye de ne de doctor atena se amaduefo nso age no atumu se nukromu
nie wɔn ye ebibiduro ɛwɔ kurom ha na wɔn aduro na no ɔhyɛ deɛ ano ɛnam na etimi yi ulcer no efiri hɔ no ɛyɛ Dr. Kiki aduro a wato ne din Hasa capsules ɛne ne mixture patro sɛ wote Hasa na ɛmo adwene nya wɔn tanta ɛma adwene no ɛnyera osi yɛte Ghana yɛyɛ bibifoɔ ne yɛnom yanomfoɔ aduro no obi anka sɛ wɔn mo deɛ no nyɛ nanso ya na metai ka sɛ aduane no deɛ ya ma meto ɛwɔ yɛ nanom ebuchi aso no yɛchi enti we deɛ tete hɔ no sɛ kɔba ne so obi yade a ɛnema ya na yɛ konfikyire na nanom konfikyire ɛkɔtete de bɛyɛ aduro ma nipa no ɛma ne ho kentine no saa nneɛma ne bi pɛpɛɛpɛ ɛna doctor ɛne na pamfo a wɔsoro nyankopɔn adom no nimdeɛ akeka bo ma yɛ aduro yɛfrɛ ne Hasa capsules ɛne ne mixture enti nya brofudin bia sɛnea ne facility no edin sitie ne no a ɛna ɔde ato so a ayɛ aduro no nti sɛ wotie aduro no din a wɔbi ama mɛtɔn obi aduro ɛmfa ma we deɛ wunim sɛ na ɛyɛ adwuma titimire mu no ɛna doctor akeka bom ɛde ayɛ adwuma enti sɛ deɛ medi kan ɛka yɛ no ɛwura nipadua no mu a deɛ sɛ ɛne nea yɛpɛ sɛ ɛyɛ ɛwɔ nipadua no mu no ɛho adwuma ɛna kɔyɛ enti nya afei na ɛkɔ akɔhwehwɛ wo sisi yadeɛ no wuti a ɛpae wɔ no ayɛ ho adwuma we deɛ yɛse yɛfunu yadeɛ duro enti ɛkɔ nipadua no mu a yɛfunu no mu straight na ekuro bi ne nneɛma bi a ɛmfata ama wɔyɛ kyɛko wɔyɛfunu anasa wo boso ɛhyehyɛ wo ai ɛtɔda na ɛyɛ wo sɛ wobɛfe no sɛ duro yi abua papaapa eyi na se edi free hɔ no mu a ɛma wo nso wo ho etumi ɛyɛ dene na enu no ne pa ɛyɛ enti enei baabi a yɛtɔn aduro bia no adeɛ sɛ obenya yɛdro yi bi atɔ ama wo ho abawo na titiru sɛ wo baabi ɛte sɛ asiama odalo ɛna abɛkɔ akɔpɛ aduro ni bi atɔ tikobo number 1 ɛno so ɛyɛ odalo wɔne community market hɔ na ɛna hyɛ animo mu a mo wɔ brekum ɛne ne mpɔtamo mo nkɔgye aduro ni bi ɛwɔ Clement Herbal ɛna wa ɛnso ɛyɛ mumuni away ɛhɔ na abenya aduro ni bi atɔ assignment ɛyɛ House of Drugs ɛna afei wadama ɛno so benya yɛdro yi bi ato Cape Coast ene ne mpotemo eye Pena Herbal takrade de wunim dada se eye AA Mensa se Charles Honom ena wokwa akwaji bi ato afi wo Kumasi a wo de no eye Dani Herbal Repash enso eton bi Smart Herbal ewo boase owu ase bibidro fie che se baby a yeton e bibidro bia no boru ho ne ka che mo se ye ma all satamfo dro a ye fro ne Hasa capsules ene ne mixture na entumi mu a na wo mu a ede adanse pempempempem eba no wonso obeka adansifo ne ho ebi numbers egu yem bottle ne ho anasa ye aduro ne ho a woto a eboa papa emenhyehye ya hodo a etwose wudi so se de be ya aduro ne betumi aye adwuma yie ewo nipadua mu no eno nti ne de numbers no egu ho se wadaro ma woto anya akwadworo aya afre number no ema yen na nea meme na nka apese otifiri me ho a mentumi anka anasa de nka ebi asimadu yi mu se ne na opese nkyeremu ne koduru ankwankoduru no wo de ne se obefre number ne so e de amayen na enkyeremu a efata no nso doctor etumi acherechomu amanioma ahyeye ye number no e na edidi so 0240 23 83 10 0203 822 855 se obi aka kire wo pen se also wo hoi eni adura na wase ne hu se nipa no onim nia woka mepa cho se wunim uni adura no atena nkyɛn na wo mo a wo bɔ de nyankopɔn de tumi ni hahaman no de adom wo mo no wo mo adupa na ɛsei ɛyɛ adwuma no wo mo timi ato aduro no ama na yɛ kama also wo hoi ɛwɔ aduro wo wunyanya adupa enom ye enti na wo also no ɛda so te wo so no na emom se yɛ to nkyia sɛ onya aduro a yɛ frɛ ne Hasa capsules ɛne ne mixture ne bi enom a de atena wo so emfie du emfie wɔtwem yɛnsa ɛnan mienu bosome sɛ de no ebetu de afiri wo krakrakra emmabiem enya de ɛkɔ akososo ano na wɔtwe baako na wɔtwe mienu bi ɛsɛ ba betwe niti we de etu no krakrakra deku de afiri ni padua ne mu a emmabiem 0240 23 83 10 0203 822 855 medofo ye numbers ene no ye hwekwan se wonya numbers yi ubetumi afrɛ na ne titiru wo Kumase ene ne
ntɛm a wodi wani akyerɛ mu ɛwɔ dani herbal akɔ akɔpɛ aduro no bi atɔ ɔba pɛmfoɔ deɛ ɔma akɔda nufoɔ ɛne akɔda a wonya mfinhyɛ dumienu wotwe ho de firi ho de ma yɛn yɛyi mpɛko mmiɛnsa de firi hɔ a wɔbi a yɛfunu yadeɛ ɛna yɛ ne problem no wɔn pɛ hapsa capsules ɛne ne mɛhyɛ ne hyɛ ne nso sɛ ayɛ anom bom ɛfa ma yɛn ayɛ anom bom ne fa ma yɛn abna medas papaapa Mr. Opoku yɛbɛpɔn a no na yɛde sad news no so ɛna ɛyɛ aba bɛwie nti yɛgyae ama na afei ɛmfa yɛn nkɔmmɔ yi ho biribia a wopɛ sɛ wode ɛma yɛn health wise na yɛtu yɛn ho fo no ne nyinaa wɔ hɔ yɛde ka abɔbɔ bebree no so neɛ ɛka ho sɛ nkora yi a yɛka ho asɛm a ɔmo abɛyi no yɛnim baabi a ɔmo fifiri obi a ɛka bi sɛ ɔmo yɛ firi anifoɔ obi sɛ ɔmo firi mɛli ne ho ahwan yɛ ha yɛwɔ nhyehyɛeɛ wɔ hɔ a yɛbɔ yɛn mma ɛho ban yɛwo wɔn bɛto hɔ no a akɔsi sɛ ɔmbɛnya mfie num a ɛyɛ immunization a yɛyɛ ma wɔn mo yɛnhu sɛ wɔ mu no a ɔmo aba no yɛawo ɔmo saa mpaneɛ no bi anaasɛ yɛabɔ ɔmo ho ban yɛnhu ɛno ɛne ɛne ɔmo nyinaa ɛne nam ɛha sei nti ɛma no ɛyɛ hu kakra because yadeɛ no bi wɔ hɔ a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ nsan yadeɛ ebi yɛ mframa mu ɛyɛ adeɛ ɔmo nso so ɔno ansɛ yɛhu ɔmo ansɛ ɔmo ayi ɔmo eti abɔmuden aso ɛfɔ bɛn ɔmo so mbɛ ɔmo mpa ne bi a ɔmo nte o kasa no yɛnya akwanya bi a ebetumi di afɛ so etimi aboa nti sɛneɛ social welfare officer ne kan no pɛnifo ma yɛn nyinaa yɛn kan yɛn tiri mom na ɛsɛ neɛ compulsory by force kora na ɛwɔ sɛ yɛwowɔ ɔmo so immunization bi ne yɛn ho sɛ ɔmo te ha sei na yɛyɛ save a ɛno nso ɛbɛboa ebi ɔmo so baabi ɔmo tete kaa betumi atwa afɔ ɔmo so at anytime. nkwankyɛn kaa bi feri break a ɛbɛkɔ akɔfa oye ne nso aba nti si esi mu ntɛm a ɛbɛboa yɛn sa nneɛma bebree nso kɔ so wɔ yɛn mɔntene so obroni se trauma a ebi fa wɔn ani so ma wɔn ho ɛnyɛ obiara na Akoma etimi akora bi wɔn nso wɔn saa ade no a na ama na ayɛ den deɛ afa n'ani so firi ne nkora abere mu nti wɔnyina wɔn nso hwee nti wɔhyia no ɛsɛ wɔde sika na ɛhwɛ wotiri mu a wɔn ho bebrebe. Nti ɛwɔ nso so anso ɔbɔ ne bebrebe a ɛde brɛ yɛn nti bɛnfo ma yɛn nyinaa kan etiri mom na yɛn ntimi enyi ɔmo emfiri hɔ no ɔmo a wɔsɛ ɔmo kɔ ɔmo kurom no na ɔmo mboa ne ɛmfo ɔmo kɔ ɔmo ha nso a yɛbɛtumi aso social welfare ase ama ɔmo anya adwuma bi ayɛ no so ne aso ɔmo ase na yɛn nyinaa yɛtumi atra asomdwem anɔpɛ yam ka asɛm fɛ hɔ no mu nipa bɛ enum hwɛ aduane a esi ɔmo anim a ɔmo nyinaa nsa egu mu bi akora yɛ osi maame akyi otimi ni si ɔno a ɔde nam hɔ a no asaba na ɔde nsa abɛto aduane bi ne nuanom so di bi yadeɛ nko a yɛyɛ ankasa koraa yɛ hospital na nso yɛn nti wɔn mu saa bɛka ho a wɔn de more pressure aba yɛ limited social amenities no a yɛwɔ ne so nti yɛboa a ebetumi abɔ yɛn nyinaa ama kakra no a yɛwɔ no etimi aso yɛyɛ ayɛ so ama yɛtumi ahwɛ yɛn cancer nso yɛ yadeɛ a edi nyapaa nyame adom apɔmuden aso ɛyɛ ɛnya aduro pancho aduro no a yɛnya no yɛ aduro a yɛde bɛma yɛn nuanom a ɔmo nyɛ sexually exposed ɔmo nfa ɔbɛrima da ɔmo ho nya nyɛ ɔmo dɛm ro so saa no bi no hwɛ na ɔhwɛ ne ho yie nti yɛ botaeɛ ɛyɛ mfie nkono ekosi mfie edu ɛnan ɔmo na yɛde ani esi ɔmo so a bosomi a yɛbɛsi mu kɔ no yɛbɛhyɛ aseɛ akoko school so ahodoɔ nti eduru hɔ nom a yɛbɛsa abɛkyerɛkyerɛ mu yɛbɛsa aba abɛkyerɛkyerɛ mu yɛaka yɛ 3 minutes na 2:30 abɔ na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya callers mmiɛnsa bi ɛwɔ yɛsrɛ mu o mfa me nkora manhyia mesrɛ wo ɛnɛ nkɔmmɔ no a yɛaka sɛ yɛn nuanom mu bi gyina kwan ho de yareɛ kyerɛkyerɛ sika ho nkɔmmɔ no a yɛabɔ no ɛno ɛna wɔfrɛ a wobaabaa bɛka na question bi wɔ hɔ na sɛ Mr. Opoku betumi ayi ano ama wansa na wasɔre akɔ a na wasɔre 0243 114497 032249835 ofra ntiantie no ama TV anase radio volume no akɔ fam. Good afternoon. Ensama pom. Bibi mi da wase. Mo ya de pa se mo ka sa se mo e. E fa so so de mo se pa bio. The second boss was fellow mayor. The thing I said is you need to go. You draw my money by your door. The become a good person. And not so go back to be cheap money to toy. Ah! You don't feel so some of our and some friends like the other.
You look at the side, you have to have Pacho. I mean, you're going to Pacho. Pacho today. The thing come, we have to go, baby. It's a scary. Everything you need to go. Papa money may on the regional minister, you won't come over brains in your hello. Emery Pemomba young word, my Saman Pomia dance papa, grow fine herbal tonic, cocoa, and yadi I grow fine, yadi a friend or a man, you drew menses medicine, or menstrual cycle, name koye, menstrual disorders, name koya, you hear a grow fine, pebito, na a bebo. Good afternoon. Hello, good afternoon. Zero 243114497. Me that's the producer. Now, bomb you know Good afternoon. Good afternoon. You, Pacho, baby, I'll Kasefi. Because that's why I'm saying top 10. Mudani Amao, Papa. Aunty Bea, my just like I can say, Uncle for any day. Said you're not in the annual to Cano. You bring out you free queen. Yes, I didn't call Fanunco. Yes, I say entertain, I mean entertain. Because I didn't know when I'm crown a risky. And I'll crab it near Chaffon Swat any time. And I am on one Aunty Bea. A do season the annual ball. A do season the annual who back crowd Kuma. They are no free in ever. Oh, Ghana. Yeah, that's papa. You ever call us me nubi akaho na Mr. Opoku. I'm sorry. Eko. Nyame ya do my repemono. You ever sign Eddie Naba na yatwa apomudin enkomono. It's a good afternoon. Hello. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon, Aunty Bea. Yo, Pacho, where you? We have Aunty Bea as we bring count. And council sumo. We never Nanya Kuni. I brought coffee to inside. Yo, brought coffee with you. Aunty Bea, and you may cost on that. I know what can crown. Almost had an almost a child for no color. I almost interested the car. Almost in collaborate now. Say, well, almost your business. No, I don't know what I'm not about. Almost had an Nanina carrying album. I think in Ghana and Kwan, that be a homo broha, and that be a thing for Big Family Academy or Mana. Because of my summer, they will do crowd trainer in Papa Crown trainer, and it went to me more. Because of the Omo Yenino, Ama, Okra, Wapo, Binyama, said the Okan, Oma, you just can't know my Chedi, and in your man, is Anyaman or Moya, in our city, that's who. And no more to this woman, who comfort in Yama, no more Chapan. Omo, let me get your cow. Yo, Braco, last caller. Good afternoon. Hello, good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho, Udi baby I'll Kasefi. But you can live in my sit down. My sit down. Mommy, I can't walk. And the cross in the bedroom, I don't know. Then and then go a month. I do. Me Pacho Caso, na yentie. You was bad. The book letter from the government. The war, when you have business, and warriors, and then line munye, but the person change na senko for their business or more a year. Good afternoon. Hello. Hello. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Like me who we no program no me person me chair margin kakra ewo me e question kakra meet you are. All right. Maybe kind of you better trade them for one say because you see be no na nam no so ema esisa na see be shuma although I want no mo change akwan no no mo say right then ni tofa bi wono ma enfi omo den na make us ni ncha make us me say enam situation omo mu pempem mu no enu nti na omo yes na impo yentwa yeni yenfanko back our Bible manatro konkon ni mu say wamboa wunu no wamboa me asafo erade wunu no wanya ma asafo erade ye da se yen ka asem yenye obi papa but papa no me yen conference nso so obo ni bia nsan enfan ba Mr. Poku final words na minja ho ne ko bibia opese o katwa to bia enu ana ya bobo so say ye yangasa yenti onfu e mu se ebi wo ho no ma eje news ne ye kan ne be ye de ne ehu
bɛɛdɛ ne ɛho ne ɛyɛ genuine no sɛ hwɛ deɛ wɛda yi mu ayɛ a yɛasoa nkɔfoɔ magyina nsuo no mu anɔpa nsuo no piti nyinaa sɛ ana nkɔfoɔ gyina mu wobɛwie no asa akɔnya pneumonia asa aka ho nipa no yɛsɛ ɔyare ne ho ɔnkɔ fie nkɔgyina home yɛsɛ ade no abɛgyina ha wɛda nsɛ awia no ɛbɔ no wɔgyina mu awia ɛbɔ a wogyina mu wɔ nsusuansoɔ foforɔ ɛde ba nsuo ɛna ɛtɔ a wɔgyina mu ɛno nso wɔ nsusuansoɔ foforɔ ɛde bɛba nti ɛnka sɛ obi ntumi mmoa wobɛsɛ ɔboa nipa no a bra ayaresabea ahodoɔ bebree no a wɔ hɔnom a wɔn abɛka hɔnom a ɔmu ntumi ntwe wɔn be wɔn nso yɛ nkɔfoɔ ɔmu hia no bi bra akoma ha sɛ ɔmu wɔ nɔmba ha wobɛtumi asɛnde nti papa no sɛ deɛ yɛnnua ne kan bible mu deɛ no obiara ntwa so ɛnyɛ kwan no ho nkwa na ayɛ papa no ɔbɛyɛ yie wobɛtumi ayɛ no wɔ ayaresabea wobɛtumi aba abɛyɛ no wɔ institutions a yɛagye ato mu no yɛyɛ saa na sɛ wobɛgyina hɔ no wɔanya bi ɛbɛma no n'abra fam san sɛ yɛboa wɔn mu no yɛsa ɛkwan bi so yɛsa afa yareɛ ne ɔhaw ahodoɔ bebree a ɛmfa so papa biara ɛmbrɛ yɛ nti kakra yɛbɛka akyerɛ ɔmanfoɔ ano no ɛbrɛpɛ mu no a ɛbrɛ bɛbɛm yɛbɛsa akyerɛkyerɛ mu yie a ɛbɛboa yɛ nyinaa. Mr. Emmanuel Opoku ɔyɛ Principal Health Promotion Officer Kumasi Metro Health Directorate ɔno ɛna mote sɛ yɛne ni edi nkɔmɔ no Mr. Patrick Nawa enso Regional Director Social Welfare ɔno nso yɛfrɛ no ɛma ne ba ahoma no so ɛbɛkasa fa ɛnɛ yɛ discussion yɛsi the begging patient ayarefo a yɛbɛhu no ɔmo kwan nkyɛn no ɔmo srɛsrɛ sika so ɔmo de kɔhwɛ ɔmo ho yare sɛ bebree na ɛyɛ business ɛna ɔmo yɛ ɔmo gye sika no korɔ ɔmo fa nkɔsɛ ɔmo ho yare bi ade kyea na ɔmo asan aba ɛnɛ yɛka sɛ yɛde ndwumadie no yɛ discussion bɛba ewieyɛ 2:30 esan sɛ yɛhyɛ aseɛ mekan sɛ ne fitae a yɛahyɛ sɛbio yɛnim deɛ Ghana ato yɛ nyina wɔsan ka yɛhyɛ tuntum nanso Akoma FM ɛba Ashanti region Asanteman 6 years ɛne ɛnɛ pɛpɛɛpɛ nti manager boka ayɛ yɛ t-shirt ama yɛ nyina safe anniversary a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ nti na ɛnɛ ma yɛhyehyɛ yɛ no nti ɛnkyɛ bia manager bɛba na nkɔmɔ a ɛdi akyire no ɔde ama yɛ na mmom sa afei a ɛna wodi wɔ fidie no ato Akoma 87.9 anaasɛ wohwɛ yɛn enso ɛwɔ Onua TV a na wɔtwe wie yɛ apart from national issue deɛ na ɛkɔ so na rehosɛm bi ne nanenam wiem but yɛka sɛ until sɛ menhyia na ankasa ɛbɛka no media general platform bia ɛmfa nto dwa yɛnim sɛne asante amammerɛ esi ɛte ewie ya ɛna yɛn bureau chief William Evans Inkum ɛde breaking news wei every menhyia palace ɔde brɛ yɛn sɛ asante hima Nana Kunedu Yadom the third ɔkɔ ekura na asante hene otumfo Osei the second ɔno ankasa ɛna ɛde asɛmi ɛtu dwa ɛwɔ menhyia palace ɛbra Asanteman council ehyiaeɛ ɛyɛ ɔmo meeting nti sɛ wohwɛ yɛn screens no so Facebook, TikTok, YouTube and Onua TV a asante hima Nana ama Kunedu Yadom the third onya mfie eduokono baako 91 years ena onyaye obetna akonwa kese yi so no onya 8 years mfie wotwe ena onya ewo ho enti arehosem a eno nso esi ewo Asante mantem ha sei eno no yaka kyerem say free ene kona ne yaboa ye ho sie dada enti bibi bia fa Asante hima ho e free sabre ye kona ye platforms no enwumre news ni nyina yɛdne nyinaa ɛbɛma mo ɛwɔ hɔ yɛtwa yɛ ho sema mienu miensa yɛba na afei deɛ yɛ manager ɛne yɛ tiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ no ɛwɔ no ɔne yɛ nyinaa yɛabɛkyɛ yɛba sese Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra aden ena nso biem. Ei, time heba me hya ya me kan se yi ba ko yi. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enuru dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo emro
Akodom Abidjan House ana baako so wɔ Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu. Frɛ 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoɔ yi atum. Hello, Ghana for bills are canning who be mo. Bills set 2025 year. And that's what homo bia what you walk only ejumaye. Ain't if I when it's bills. Na beji loan na ubet media ya wow ejuma. Way loan don't come me. Wun yashio. Nye wun hiane wu Ghana card. Na wun saka usika. Na sa we obia we ya wow ejuma upese wutremu. Anasa we ejume niya. Uchi busumi ya ketria. And your bill se bray. Na beji loan won fa bibia siawowa collateral and nasa deposit won hiemu bia enti afeedie bills se will be a woni adwuma bia ye ubetumi abeji loan don kominu bi na se wotna fie na wanya sika no bi dia eye wow enti fra bills se sia e was 0596 920 833 ana 0302 200 390 na wetumi achiawo bills Nemo, HSA Kakrawo. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA. Bills, financing your needs. Obo, me who ye? What for Rudia so? Adai. And then me yabo. Doctor Simenya hepatitis B. And you know what? Oh, hina yire. Doctor Akosia dia. What power specialist herbal hospital nka? Hey, ye dia was sanya bini. What hepatitis? I hear someone award on Kwang Kron. Nansa bibidro for kwa kansi. One na hepatitis award. What ya di bi wo America? Ni UK abrochimem. Na ka so je no kwa. Sa? Na fatty liver mo fryer donchon. Ebeko. Prostate se kompa ju ko bosso and all set it sewo sekoto jenwa ye gosokosokra fako power specialist herbal hospital we drankasa enye wenkwa osa ye de hodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes lebosum road Jasbro filling station opposite Enkran kwabenya pokuyasi SCP kwantempon so takrade anaje estate anaje MA primary school ehwe animu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital your last stop. Me dear, affordable cooking oil is everything to me and my family. Sure, when I discovered that Frytol sachets come in different sizes, are affordable and can be used to refill my original Frytol bottles, I switched fast from these Bubi Mami oils for the frying of my buffets and for cooking all my favorite meals. Switch to Frytol sachets, your trusted and convenient cooking oil for all your Frytol bottle refills. You deserve a life of goodness. This advert is FDA approved. Ahanye kom abusapani ebekasa titru ni emano Emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyan munyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu Paul bearers emrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there it say everything under one roof abusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo labor kani koko board dan no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 ana 0266 1946 78. Okay, yeah, mama kwa badiba Akoma 87.9 enne ye chema di krontia na o senka ye yina ye guso aye tuntum no ya hye fitam isan say
Akoma FM eba Asanteman tem Asanteman muji yetu mu no enne pepepe ene ye 6 years enti edwumayefo na omuni menhia edwumayefo a omonkope sales embaye edwumayefo a omonko field enkope news enwumre ye bekan embaye ne de omomwo ha ne nyina ewo studio hanom sei na yese asem no panyina nenum na yebefi ebeba na kamen person odubedi kiya kasa ansa na ye head of sales on mesra me wasro had diet and never an opportunity no advert ba so di nyina se be koyie se koyie o baba na okon ase o na ne mani nyina elko enti Mr Patrick Ahemfo akwaba ya enia wako die sales de koyie 6 years ni e den na o ka che o mo munya form ade ton de nyambre oh yes ro mo say baby a wo bia wo te yenka Akoma FM wo ba Ashanti regional ya ite say oja no aso gidigidi inte adwuma bia wo pese obon de road de wo pe baby papa ankofo beto atuna da wo ya na CDA ene Akoma FM 87.9 ya CCSC de omo ne edi dwuma bia edi adanse se omo start ye no omo hu improvement no cre me hu legend wa ha wa share space wonu me hu Frank wa ha ye flyers ni bibia mu hu abonti bia we t-shirt me de na special one manager cry ni special one you see so you see Frank is my sweetheart and I special one de ma me ti Frank wa ha Enoch wa ha Hayford wa ha Danabila wa ha Sir John wa ha ma me esi glam by tina makeup ono na ma na sasu de bi ono ye mi makeup Anita Airwatch bibi bia come from mu bia Anita wa ha dwa pegi ni radio mi mbo mu de se mu hu omu de bia event coordinator ni ye ne ekuni ya bro no so still ora kojo ojina mu bi ena ye hu won say media general ye opinion dos man kofo besua de ntie wo intense mienu a omo a sweeter to din kai bi gift ena de odina we china hide no na eden and the Porsche ambe Dora Oko campus okay ena me bo nu jam chimi hu ena Tony best entertainment show host ni nyina onu so sire ni was far to susumi mbo ni de o na gina ho no ena Beluchi Rasta ho fe we twa ogina yechi on e twitwa your pictures ni nyina eti ba cho mabo obi adi era ni eyi de menhu o mo so if you radio on number kon ho kese na sa de ni nyina ono na e be ka ni nyina enti edwumawura na ankasa me ka edwumawura me sremu o me pamacho o ye head of station e chinanko ya do ba ko to ase ba to bi Akoma FM akanta ti ko diska on ho ma yen ti e mo ni la no akwasha ho sai anti oba ya so ye ji wa say onu so me hu no baby otinu ntimi hu no ai Akoma mu samfo de o makasa ba ya brefo so wa hanom say all right it afa de Ibrahim echo out Ibrahim Abubakar nanko force the voice na eso your oba nke na yeko TV si nanka we gina ha me say that me papa bi friend Mr Saki o so na yire ko gidi say Ibrahim ye oba no friend me o santi bi na Ibrahim o ye beyin na nado ye besia me simpocho o ye beyin okay akada we kaye ma wo Ibrahim and onoko out na yen deputy head of station William Evansin kuma wo menhia into breaking news na free men share bani nyina ono so ho ena Nana Victor head of camera ono so ewo ho ena Hayford wa ha dey ena entry na entry boys yakun omo so ewo menhia nti no omo betimi abasho hand omo abaha nti afa de the 13 minutes left no Nana ya so streaming room ai mo share on Facebook na TikTok Nana ya so ho on fa to no so enti no mi jama my manager Mr Rashford Nana Osaya Sarina the 5 and 6th anniversary ni huni nyina o dia atuja Peggy Pie era Aunty Bea yes manager mpoma enye say ye nim ne rekoso but Dr. Sapo mekase wukuda na asebnisi na ye wo program bi ase na Hayford otwa de ne sa hwa na wadan ne kakra no oba wadan ne kakra oba fe de ye confirm ye na
Bema Yemero. Let me say, oh, here for the dinner, because I say, boss, it being all the socket wheel. So, yeah, Charlie. I'm a near my ayadem. But, Muma, Yemfa Wen Chemutia, na Yenchi for Yariania to happy birthday. Obiority and nourishing with TV so. Yedo Nyankopon ase papa pase. Wanga dom Akoma 87.9 FM. Ne pong yi ne da Akoma 86 years. Bra yede ba eye Asante Mantemo ha. Na obi biara we di station no echi me ka se sabre no kwa na me won kran but wo ma ye nyina bai e ma ye bo mu ye adwumadi bia ye to ne din Asante Invasion so obekaya na yade eye Akoma launch na Onua TV launch na GMB food ya di nyina. In fact it was a very big program near the bai but 6 years on Onyankopon aye ngadom mo hwe radio station anka edi mfihye na nyama kasia yetumi aya na unhu se ano den medical afiase ene young programs are the buy so share young style of programming are very different from other stations obi ho na oyi nanim se ore politics and ore politics but young no ye politics are edim fasoba ye politics are edim puntu ba nti ye metena ho enkansam ne keke but ye no kwan a ebe faso ama wa uriti yen no hu se ji woni amarekonkan ade ama sanso na we young politics if you are shebra Akoma munsem jumedi by me I call it the savior of the station just say afofra nyemu fasonia de won a wode won how by any senior more felsu ya muje won mo boya gije sika ne ade a ye de hwe saafo ne nyina de boya no na say ampa station no just 6 years ya ade we ya no fi wa sports senior yen jumedi ne ade ko ode ye ka say enche wo ba na hwe social media you realize say it is the biggest sports show a won eja to even on the internet data ho sansam ne adimpo ntu say Asante man eje yen etum from that time up to now ntene na ye di mfihye sia no na ne ye pese ye kanyina ne say ye da won ase yen reporters a wokofa news ne adeba wokwa a chese okwan a wofa so ne won ye nyama nyina na say nyama nyina atumi akonka ntini krakra nyina say ene ye di mfihye esia nti de Onyankopon asedare brano na ye twa oye ochire some make you ochire ase sha and I know because some won young gate black no unya wremu wia ni akenyina eye Onyankopon ase sa get no nya famu wie pena na kanti ya read that earphone so asiti true pa so won antie yen anka station sebe and to me international basis success na fei sani apatrick kan won so a won yen aye adwuma sika fem wo breyen ye kan won de ye bo won de wuru ma won na won so wonya mfaso edubere bia na sani anka wo pese kokora no enkonso wo koso ya ne yen tena ne nyina ya sedan kuto ne remo Onyankopon ti ne ne ye kanyina ne so Onyankopon ye dawase e won pempe so ade edu na mom ne aka na mpanyin se edoso finary koi ne yedere bade de obi be kan bi nsi da ye nyama bebre a ye san ba be sheki ye asanteman foforo kora na mom na eyi aba beto ho na ye behwe na eyi no ye de achia brebro na se nyame ya dom na eyi ni nso ye wi a fei wo besan ate ye nka biom se you Akoma 87.9 yes ya ba ne de na ya ba boss pacho apart from no anniversary events no ye no affect ye nyama ni bia na say event event ne de nyame ncha de se wo hwe senior event ne tena bebre na so ye beye wo studio brel so ye ntumi nye no gegege esanne senior esi no na ne ayare tene nso se eye no kwasama na cha se 1 week ne kura no na hema 1 week no enchesa wose jama 21st money adenti say no to me betwem kodia outdoor events nso no ye betumi aye ni nyina biom na ye was special football gala bia no nso no ye bekwa kobo wo boy ase won say wo hwe eye bra ash gold wo ba back no won sheda mo game bia we yendi ene ne edikan a
Wobabebo match ankasa one King Faisal. It's a big tournament and so yakwa your boy say na wie no yakodo nyankopon ase 31st and so ewo Assemblies of God. Oh you and no tiefo ni nyina betumi aba you na yade ne aka nyina hyehye so nti Aunty Bea nia ewo ho nan yo enti patcho when never my opening to you na ye dia to happy birthday no tina ye so tonyom enti tina my no era patcho era won tonyom era tonyom pani bokwa na mpeni gidigidi ye peni gidigidi ye peni gidigidi open gidigidi okay yes happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are we now? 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 We are 6 years old now. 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 God bless us now. May God bless us now. May God bless us now. May God bless us now. Hip, hip, hip. And a hip, hip, hip. Another hip, hip, hip. Wow. All right. Akoma at 6. There can't be a birthday celebration without cutting of cake. Manager, ebe assisted by ye nyina mo amusabe ko knife no so no. Na ye try and birthday cake no. Ye nyame adom na ye nya 6 years. Radio station no. Me pa cho munyi 6 anniversary free TV no so na cake ni bra ya boka pa na ya. Enti mama you know anniversary cake na mbra. Na fedie yende nyame ase because stations ni bi ba bosume mi ensape na wo cake no acho mu ti mi hu cake no afedie ye hu are we good hey camera okay yes we good all right so manager kindly manager push this microphone yes afedie is okay yes it's nice now enti yen cake no na ye twa no enti ewo nyame eja nyame oba nyame ozo konkron ni di mu enti for a reason you are the celebrant. No. You are the station master. And then you are the station master, pa. Eti, yeah, that man say pa, hey, okay. Eti, yeah, that man say pa, yeah, that man say dia Canada, yeah, better so a form. Eti, actually, tamu famu cake no enko why. Na akaye be 2 minutes bi ni apon o hweye na wutie ye say o pese o ka bibia wonu patcho sorry manim na me hwa de o dai no ho 0243114497 0243114497 o hweye na say o be fra ka bibi kitua bi de ache na akaye 2 minutes na ya sorry dwumedie no so say bia o pese o we hye well o be sre cake na agi so wo kumasi askwa na obetimi aba won kran ya yetimi fa bi bro. Enti, hello, good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho di baby Alcasefi. Pacho Samamponi. Samampom. And Samampom, the baby cake ni be why. Pacho Samamponi, why? Yo, Mati, ebe bro bi pa, yeda pa. 0243114497. Say, Obi Beba last one, and now you're signing out now. You're sorry. Good afternoon. Hello, good afternoon.
What TV no so hello, good afternoon. Hello. Oh, Pacho and show who what TV no so and I'm at volume no call from good afternoon. Good afternoon, my dear. Yes, sir. Good afternoon. Me kasa fi Accra, me dindi bruka kafi an yo me kasa fi Accra. Maya dear pa nyankopon enhyira mo. Mo studio ho no da question kwa na ekunu. Ena wo ba pa ya wo to ya wani fe. Wo beto TV ni so na me TV na bright pa. Na mom adwuma mo ye no. E adwuma efembo e de magana fo. Near Toswaka near a Huyapa, especially educative program, no, yeah, Mother Brian, a Huyapa, Mukreti, sorry, no matter on my moon, some said, Abrabon be AC chrono, a yadia, my idea pan, and no program now, Mother Tophone, Fabian, the moment penny for some tipa, especially and Knaha. Nyami Aisha, you for your last call and I am sorry. Good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho D baby I'll Casefi. Pacho, we did the concert George Elisha, make a sexy Sylvia Townsend. It's you. Oh, my idea, the dear general brand, dear. We need tight over the whole Ghana. Yeah, me and fat color beer bium a hand a did you made na ABC production team members Nana Bila Kantanka Spatu Skojo Sakodia Emmanuel Owusu Little Belucci Nana ya happy birthday be ho enkoma sorry happy birthday enkoma Faustina Angel way every obaya brefu ho or say happy birthday to you. Nyame onshaw na onyo kesi papa. Ti happy birthday to Faustina Angel from Obaya Brefo. Oti ye ranka, oti pegging count your Obaya Brefo Kamidi, the Beatrice Yoga, Robert Mia Fremi, Aunty Bea, ye Sorena Sports for no so aba.